Good day. I'm Brother Eli Soriano. Menki Akomamo, Medende Brother Eli Soriano, my free members Church of God International. Me pasa meton safremo na mmɛkaa yɛn ho ɛwɔ sema baako mpaebɔ mu da biara ɛyɛ donko ne fa na yɛtumi abɔ mpaeɛ ma nipa nyinaa ne wiase nyinaa ɛbro a yɛfa ahohiahia ɛmmerɛ mu ɛbro a yɛde apɔmɔdene nhyehyɛeɛ bi te sɛ nsa hohoro na yɛkentene edipedu yakɔ akotia yadeɛ mu no na tumi aboa yɛ ma yɛako atia amanehunu yi nanso eduro ne ayaresa biara ne ho atumi wɔ mu a ɛsene Nyankopɔn mmoa na yɛhia Nyankopɔn mmoa yi sene adeɛ biara ne da nyinaa ɛfa ho ne asɔre a wowɔ ana ɔsom a wowɔ mu yɛn yɛ mfra a yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔn abusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pii a mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Siya ni Felipe ayabaw di ito'y sitio kao bulalakaw mangkayan binggit. na efresitio na Uriah Felipe ay Ukraine wate mpatami awa binggit na 2009 ana opene Felipe akwanya akwanhyia abra na wɔyɛ adwuma wɔ baabi a yɛtu fam agudie. Na first abra no ɛyɛ ntusudi a wadua na wotwa ɛtɔn. Na hɔnom na wɔn nya wɔn aduane nyinaa firi. Na yɛ adwumadene sɛ masiesie nkurɔfo fie. Na sɛ atɔfoɔ no bɛduru a atɔn ama wɔn no. Na menya only 20 pesos per kilo baako pɛ. Na so ɛtɔ da ɛyɛ boɔ no koraa ba fam a bɛfiri anaasɛ 5 pesos. Labis ding naapektuhan ng pagkakaaksidente ang kalagayan ng kanyang pangangatawan. Na appreciate wo nya yɛ no ɛnya no sunsunsansuo bɔne. Nagnarot, malamisan, matangkenan. Ayon sa datos na inilabas ng Philippine Statistics likuran, isa na rito si Tatay Felipe. Awan tinakmak ko na, kung tinto at palagi diay, oray kastoy na kuang. Dato'y unay, panaglakayan, nakag-siya, so ti problema ko unay. Dahil sa kanyang kalagayan, mahirap kay tatay ang pumunta sa palikuran. Bukod kasi sa nasa 30 metro ang layo nito mula sa kanilang bahay, hindi rin nila ito sariling pag-aari. At dahil MCGI cares, naglakbay ng mahigit 3 oras ang Members Church of God International o MCGI mula sa Baguio City patungong Sitio Kaeo, Barangay Bulalakaw, Mangkayan, Benguet upang bigyang solusyon ang problema ni Tatay Felipe. Sama-sama ang lahat sa pagpapatayo ng isang palikuran para sa isang masipag na senior citizen. Maragsakan ak unay ta natungpal ti request ko na si agyaman ak iti Diyos sen amin dagiti member Church of God International. Haan akon nga maringatan nga mapagna ijay siya. At upang dagdagan ang galak ng masikap na haligi ng tahanan ng mga ayabeyo, binigyan din sila ng MCGI ng libreng grocery items mula sa MCGI Free Store. Salamat sa Diyos sa bawat oportunidad na bigay sa atin upang makalingap ng ating mga kababayang walang anuman sa buhay. Lalo na sa mga kagaya ni Tatay Felipe na hanggang sa katandaan ay nagsisikap upang hindi maging sakit ng lipunan, kundi inspirasyon lalo na ng mga kabataan na siyang umaaliw sa atin sa lahat ng kapighatian upang ating maaliw ang nangasa anumang kapighatian sa pamamagitan ng pag-aliw na inialiw din sa atin ng Diyos. Salamat sa Diyos sa lahat ng kanyang kabutihan. Milyong salamat sa Diyos!
Sumaatin pong muli ang kapayapaan ng Panginoong Diyos sa lahat ng ating mga kapatid at mga panauhin. Muli po natin Anuanom, ebio, Nyankopɔn asomdwoeɛ nka yɛn nyinara. Na ansa na yɛbɛhwɛ yɛadesua yi ase, na yɛasrɛ Onyankopɔn hɔ nteaseɛ no, ɔmma yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon, naming Diyos, Awurade Onyankopɔn, yɛn Agya a wɔwɔ soro, awɔ wo dɔba korɔ no din mu. Agya ebio, yɛn nyinaa yɛbɔ wo yɛn akoma mu aseda afadeɛ sɛ woama yɛ kwan ama yɛhunu wo nsɛm ne wo nokorɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte wo pɛ kronkron ase. Bere bi a yɛntumi mfa hwee ɛnhyɛ anan mu, mpo yɛn nkwa na yɛn kasa. Ɛwom sɛ yɛtena bɔne mu wɔdaadaa yɛn, na sɛ woafrɛ yɛn nyinaa maako maako wɔ abotire mu de yɛn aba wo nokorɛ mu, na yɛatumi asa afata wɔ w'anim. Yɛn Awurade yɛda wo ase sɛ woahunu yɛn na ho brɛ ase yɛn nipadua yɛ mmɔbɔ. Yɛsom wo na yɛda wo ase. Yɛsrɛ wo bɔne bebree a yɛyɛ tia wo nyinaa, fakyɛ yɛn ni abrabɔ yi mu sini ntɔ. Mfe dodoɔ a yɛtɔɔ nnaadaa mu na yɛte amumuyɛsɛm bebree mu no, na yɛte wiase akɔnnɔ pii mu. Yɛsrɛ wo gye wɔ mma a wɔpɛ sɛ wɔsane kurang ka po namin. pa wo nkyɛn. Boa yɛn mu biara ma yɛnte wo pɛ ase, na yɛatumi asom wo yɛn nkwa nna dodoɔ a wode bɛma yɛn. Agya, yɛsrɛ wo bue wɔ mma nteaseɛ mu ma wɔn. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsɛm ɛntena yɛakoma mu no ho a. Aming mga sambahayan, sa aming mga mahal sa buhay. Tawagin mo po kaming lahat. Na yɛmmɔbɔ nso na yɛntumi mfa wɔ mmara nsɛm nyɛ adwuma. Yɛn nkwa na nyinaa, yɛsrɛ wo hyira yɛn nyinaa na frɛ yɛn nyinaa maako maako, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛbom asom wo na ɛnyɛ wiase nko, na mmom yɛbɛyɛ abusua bɛsa afata wɔ wo daa nkwa ahenni mu. Upang gumiya sa amin pong mga pakikinig. Salamat po, Panginoon. Fa wo nsa ka wo mma, soma wo honhom kronkron ma ne mmra yɛn mfimfini, na
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Muli po isang magandang gabi, magandang araw. Nyankopɔn na sumdue nka yɛ gyina nnuanom sɛda nka wɔ Nyankopɔn wɔ akwanya pa so no nkonya wɔde ama yɛn ɛnɛ yɛ fie da yɛne da ɛtɔ so du ɛnɛ yɛ nnuanom a yɛfiri Members Church of God International abi ɔyɛ da wɔ Nyankopɔn ase sɛ wɔama yɛ gyina akwanya pa yi sɛ yɛmfa nhyia na nsɛm sɛda nka wɔ Nyankopɔn sɛ yɛ gyina yɛnya abrɛ pa yi ɛnɛ da yi ne da ɛtɔ so du a yɛsua Yɛn Awurade Yesu Kristo ɛma nsɛm na yɛfie da wɔ Filipino man mu ɛbi yɛ mama brother Eli Soriano anuanom mentwe a ɛkɔma mu nyinaa na baabi biara mo wɔ yɛkyea mo na ɛnɛ da yi raasɛm ti a yɛba abɛsua no ɛyɛ ntaade a Onyankopɔn ahyɛ sɛ emu nipa na ɛne nipa no nhyɛ Nyankopɔn asiesie ntaade a Nyankopɔn nko a wɔ Nyankopɔn Asafo ne mu ani nipa ɛbɛhyɛ ɛne deɛ mu nipa no nso ɛbɛhyɛ ɛnuanom yɛnkasa mfa nsɔre foforɔ ho abɛsɛ nsɔre foforɔ mu na ataade bi a wɔbɛhyɛ bi a ɛyɛ ma wɔn wɔde ɔba adagya kora no a ɛnyɛ wɔn mo hwee wɔde ɛwuyi onufoɔ kora to hɔ kora wɔ bedwa mu a ɛnyɛ wɔn asɛm na ɔkɔsɛm wɔ mu no sɛ mmɛkaa siniyifo wɔ baabi na ɔpatere ɛsane sɛ ɔmode ɔmohyɛ ataadeɛ bi ɔmode akyekyere wɔn mo kɔn ɛna ɛsane yɛ ɛna nofoɔ nyinaa apie abɔntene nkurɔfoɔ asere wɔn anuanom te sɛ sini mu no wɔmode wɔn nipadua no agyegye nipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ bɛhwɛ ɔmode padua no agyegye nipa sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛhwɛ de sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛgyegye wɔn wahwɛ sini no bi no ɛfɛ ne sɛ pakita wɔ Tagalog kasa mu mfisantene nie saa na wɔn frɛ no wɔ pakita ɛwɔkɔ sini no mu a nka sini no ɛnyɛ no wɔ mu yi na ɔmode nnoma foforɔ afefa mu ɛyɛ wɔwɔ mmaa ne mmarima de gya so wɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛgyegye nkurɔfoɔ ama wɔn mo ahwɛ mmaa deɛ ebinom worɔ wɔn ho nofoɔ gu wɔnyɛ mmaa nyinaa ɛnyɛ mmaa nyinaa mmaa binom abee wɔn nofoɔ gu wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ bɛhwɛ na ɔmo aka sɛ ɔbaa wei deɛ ɔtwe mmarima ani di n'akyi kyɛ sɛ ɛyɛ sini bi a yɛhwɛ yɛ Gina Valencia ayɛ abayɛ bi abura na esuamenim sɛ saa wɔn ntoatoasoɔ yi wɔn nim nnwom bi saa no a saa nnwom no agyedini wɔyɛ n'aborɔ so tete mmere mu no Divina Valencia ɛna Stella Suarez yɛn ne siniyifoɔ maa no wɔn agye din paa wɔn wodeɛ wɔn de wɔn ho kyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ sɛdeɛ bɛmenya customers bebree nti mmarima a wɔn aware mpo na wɔn mo pɛ sɛ wɔhwɛ mmaa a wɔn aware wɔn adagya so nkurɔfoɔ mpo anyanya akomayadeɛ ɛyɛ saa sini a mmaa ne mmarima ɛwɔwɔ wɔn adagya so wɔ mu no deɛ mɛpa kyerɛ ne sɛ wɔ Church of God Asafo yi mu no ɛnyɛ nsɔre foforɔ mu nsɔre foforɔ mu deɛ wɔn mo mfa ho ne deɛ wɔbɛhyɛ na yɛba abɛsua Yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm a Onyankopɔn wɔ Mmara Nsɛm bi wɔ hɔ ma deɛ nipa ɛbɛhyɛ ɛne nipa ne emu nipa ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn nkoa ɛwɔ nipadua mmienu yɛwɔ nipadua mmienu na ɛfa deɛ yɛbɛhyɛ ho no ɛne nipa no wɔ deɛ yɛbɛhyɛ ɛna emu nipa no nso wɔ deɛ ɔbɛhyɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm wɔ hɔ mama yɛnhyɛ aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte aseɛ na ɔkwan bɛn na Nyankopɔn nkoa anaasɛ Nyankopɔn mma yɛsononko firi afoforɔ te sɛ asomafoɔ te sɛ tete Kristofoɔ no ɔkwan bɛn na wɔn mo faa so
yes, no, go free, a for Mama Yanking and 1 Corinthians 4 verse 16. Yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛnani nipa ɛre sɛ mpo a ɛmu no ho nipa no da ne foforo daadaa. Ɔsomafoɔ Paul na ɛkasa wɔse na yɛnti na yɛmpa aba na sɛ ɛni nipa ɛre sɛ mpo a ɛmu no ho nipa no da ne foforo daadaa. Sɛdeɛ asɛmpa no Mmara Nsɛm no ɛsie no onipa biara kuta nipadua mmienu. Mama yɛnkenka ne brɛfo kasa mu 2 Corinthians 4:16 na yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn ɛne nipa yɛre sɛ mpo a yɛne de yɛfrɛ ne sɛ ɛne nipa. Yɛwɔ ɛne nipa anaasɛ emu nipa. Ɛne nipa no ɛno na ɛyɛ ne ho namdua yi. Enipadua enyini ɛyɛ mmerɛ. Sasaboro koraa betumi ama no ayɛ mmerɛ. Atɔda koraa wontumi mpo ntu mmirika. Na bisa deɛ Paul osie no yɛmu nipa no ho yɛ dene. Menim sɛ bia munya ho atenka na mɛkyɛ bia megye di sɛ atenka menya no mu no ɛyɛ atenka koro no a efiri bra na me ya be mu ano ɛnsesae. Na so me nipadua deɛ ayɛ sononko na menkotodwe ɛyɛ me ya. Na empire pii ne sane sɛ menkotodwe yɛ mmerɛ nti menya atenka koro no a emu nipa no ne ɛne nipa no wɔyɛ sononko. Ɛne nipa no ɛyɛ honam fam na emu nipa no ɛyɛ honhom fam deɛ. Ɔma yɛnkenkan Kransɛm odidi soɔ na yɛnti na yɛmpa aba ɛsɛ na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu. Ɛfiri sɛ nneɛma a wohunu no na nkyɛn na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Wɔde ɛne nipa no ne emu nipa no ɛɛtoto ho. Na yɛn deɛ yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu. Ɔbɛ sɛ nneɛma a yɛhunu no nkyɛn na atwa mu. Mama yɛnkenkan 2 Corinthians yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn honam ne nipa yɛre sɛ mpo a emu no ho nipa no dane foforo daadaa. Na yɛn deɛ yɛnhwɛ ɛne nipa no na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu. Ɛwɔ sɛ nneɛma a wohunu no nkyɛn na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. 2 Corinthians 4 verse 18 wɔkapampangan kasa mu ɔse yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛnani nipa yɛre sɛ mpo a emu no ho nipa no da ne foforo daadaa. Na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu yɛhwɛ nneɛma a wohunu. Abisa nneɛma a wohunu no nkyɛn na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Kapampangan kasa nkyerɛ seɛ ne tosini nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Elokano kasa mu no ɛse yɛnti na yɛmpa aba na sɛ yɛn ɛne nipa yɛre sɛ mpo a emu no ho nipa no dane foforo daadaa.
na yɛnhwɛ nneɛma a wohunu yɛn wɔ Ilokano kasa mu na mmom yɛhwɛ nneɛma a wohunu ɛwɔ sɛ nneɛma a wohunu no ɛnkyɛ na atwa mu na nneɛma a wohunu no na ɛtena hɔ daa da transɛm yi mu no anuanom mɔbɛtumi yɛhunu sɛ onipa a wɔfiri wɔ Nyankopɔn no okuta su mmienu ɛne nipa ne emu nipa abro a yɛwɔ nipa bi mu hɔ no mu a sɛ wohwɛ wɔn a wɔkuta ani nipa da so deɛ ɛte wɔn mu no nyɛ nipa munim adekode ɛte wɔn mu Matthew 7:15 na bɔhwɛ yie adiifoɔ atorofoɔ ho na wɔnam nyantan nwoma mu ba mo nkyɛn na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adifodepɛfoɔ. Matthew 7:15 mohwɛ mo ho yie adiifoɔ atorofoɔ ho na wɔnam nyantan nwoma mu ba mo nkyɛn na wɔn mu deɛ ɛnyɛ akoma mu nipa o na mmom wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adifodepɛfoɔ. Kra kɔnkɔn sɛ mohwɛ mo ho yie adiifoɔ atorofoɔ ho wɔyɛ mpataku adifodepɛfoɔ. Pataku yɛ wura mu kraman wɔnom ɛyɛ mpataku adifodepɛfoɔ. Wɔnom yɛ mpataku wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku na mu wasu na wɔwɔ wɔn mu. Na 2 Peter 2:12 wɔtene Paul Petro kaa sɛ na yɛrem deɛ wɔte sɛ mmoa a wɔnni adwene a wɔn su ne sɛ wɔwo wɔn sɛ wɔnkyerɛ wɔn nkum wɔn wɔka nneɛma a wɔnni mu ho nsɛmmɔne wɔbɛsɛe wɔn ara wɔn sɛe. Petro ɛkasa fa enipa a wɔyɛ abɔde a wɔnwene ho wɔte sɛ mmoa. Yɛwɔ nipakuo ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ no mu a ne mu nipa no deɛ yɛ nipa ɛna yɛwɔ nipa bi nso wɔ hɔ no mu a wohwɛ na anisua wɔyɛ nipa na so deɛ ɛte ne mu no yɛ aboa. Ɔkwan bɛn ne bɛtumi afa so wadi ho adanse sɛ aboa suban te bi no mu anuanom agyanom bi no mu nto wɔn ankasa mama mo na ana wɔnnya aboa wɔba ba wɔwo no wɔbɛto no mo na nti wɔamu nti nyɛ wunyan. That's what they nti na yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no mu a wɔn suban te sɛ mmoa ɛwɔ sɛ anisua no hwɛ no a ɔyɛ nipa ampa so ɔyɛ nipa nanso deɛ te ne mu no nyɛ nipa ɛyɛ mmoa suban na te ne mu. 2 Peter 2:22 ɔma yɛn kenkan na ayɛ wɔn sɛdeɛ nokora bɛ no seɛ ɔkraman asa ne kɔ wɔn ara ne fie ho bio na prɛko a wɔadware no ansa ne akɔ na tɛkyɛ a wɔyantam mu no mu nti ampa sɛ yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no ma mmoa suban te wɔn mu asɛ kraman a wafie na wase akɔfa ne fie de bio sɛ prɛko a wɔadware no ɔpa abɔne paada bɔne spray ɔbɛse akɔ atɛkyɛ no mu akɔ akɔdam. Yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no ma mopɛ bɔne no ma dukuru mu sa atɛkyɛ ɔmo mpa ade papa ɔmo pɛ deɛ yɛn fom so saa na bi no mu so banteɛ ade a yɛato atwa de fun no wɔ ɔmo pɛ yɛn kenkan Proverbs 26:11 sɛdeɛ wɔkraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ ɔkwaseɛ te na gyimi sɛm mu ne no. Yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no mu a Onyankopɔn frɛ wɔn no sɛ ɔmo yɛ nkwasiafoɔ ɛfiri sɛ wɔn mo tim wɔ na gyimi sɛm mu sɛdeɛ kraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ wɔkwaseɛ te na gyimi sɛm mu ne no. Proverbs 26:11 sɛ prɛko a wɔadware no wɔ no na sa ne akɔ na tɛkyɛ wɔ yɛntaa mu no mu sɛdeɛ kraman sa ne kɔ ne fie ho no sɛ ɔkwaseɛ te na gyimi sɛm mu ne no. Ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no mu a wohwɛ wɔn anisua wɔyɛ nipa wɔn mu deɛ wɔyɛ mmoa
anuanom mo de muntie me ama mo mfu sɛdeɛ mabobɔ so akyerɛ mo ano na ɛka Nyankopɔn ne nsɛm mempa ahwenka ho me de kan ko na mɛkan akyerɛ mo mo de mo ma yentie yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no mo a anisoɔ deɛ wɔn mo yɛ nipa anisoɔ deɛ ɔhwɛ no a wɔyɛ nipa nanso ne mu no aboɔ bi tim yɛwɔ nipa bi no mu hɔ no mo anisoɔ deɛ wɔn mo yɛ nipa nanso wɔn mu deɛ wɔyɛ mmoa wɔn mu deɛ Paul frɛ bi sɛ akoma mu nipa na deɛ nti a yɛwɔ akoma mu nipa no awɔ Genesis 1:26 wɔn Nyankopɔn kaa sɛ mɔma yɛnyɛ wɔ nipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn nsa soɔ na wɔn yɛ po mu mpataa ewie mu nnomaa ɛntɔteboa ne mmoa a wɔrea asase so nyinaa so na akoma mu nipa no yɛbɔ no wɔnya obi a wɔ akoma mu nipa no Onyankopɔn bɔ no wɔ ne suban so sɛ ne nsa soɔ sɛ wɔn yɛ po mu mpataa ewie mu nnomaa ne ntɔteboa na ɛma wɔrea asase so nyinaa so yɛn ni wɔ nipa ase kyerɛ na wɔ nipa wɔnya abɔdeɛ bɔne oni Onyankopɔn abɔ wɔn Nyankopɔn bɔ wɔn ne suban so sɛ ne nsa soɔ nanso ɛnɛ yɛwɔ nipa bi mu hɔ no mo a ɛne so no wɔn mo yɛ nipa nanso wɔn mu deɛ wɔn yɛ mmoa ne so nso ne ɛda wɔn ntam yɛwɔ nipa bi mu hɔ no ma wɔn mo te aseɛ ɛne soɔ ne emu no wɔn mo yɛ nipa wɔn ba bɛda ne abɔnefoɔ yɛwɔ nipa bi mu hɔ no ma wɔhwɛ wɔn mo a emu deɛ wɔyɛ nipa anisoɔ wɔyɛ nipa emu nso wɔyɛ nipa nanso ebinom anisoɔ wɔyɛ nipa nso wɔn mu yɛ mmoa afei wɔkwan bɛ ne betumi afa so wɔhunu sonson yɛ dan tim wɔ nti mesi dan no mahunu sɛ deɛ tim mu no yɛ nipa na ɛnyɛ aboa na dan na matumi yɛ hunu yɛn kenka no Romans 7:22 ase na me mu nipa fa mu deɛ m'ani gye Nyankopɔn mmara ho akoma mu nipa no n'ani gye mmara no ho n'ani gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho yɛwɔ nipa bi mu hɔ no mu a wɔn mo tane Nyankopɔn mmara nsɛm ebinom tane wɔ Nyankopɔn te sɛ wɔn a ɛsɛ Nyankopɔn ni hɔ no ebinom tane mmara no wɔn mo mpɛ mmara no na mmom sɛ wo no Nyankopɔn asɛm w'ani gye ho a w'ani gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho a mfato ase nni yewu enti wotenka bi sɛ ɔpɛ sɛ wodi saa mmara yi so wompɛ sɛ wobɛdi yewu wompɛ sɛ wobɛkum nipa na sɛ mpo no wobu afu sɛ deɛ kora no a wonni yewu na sɛ wɔ nipa bi no hɔ no mu a ne bu mfu yɛ kora no wɔkum nipa saa nipa bi saa no ani soɔ no wɔyɛ nipa nanso ne mu no wɔyɛ aboa obi a ɔwɔ akoma mu nipa no n'ani gye Nyankopɔn no mmara nsɛm ho ɛsɛ mɛ mmɔ adwaman enti wɔn mmɔ adwaman ɔdɔ ne yere odi ne kora ma ne yere ɔmfa ne yere akyi na sɛ yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ no mu a wɔn mo mpɛ wɔn yere no mu asɛm na so Nyankopɔn mmara nsɛm ne sɛ dɔ wo yere na so yɛwɔ mmarima bi wɔ ma wɔn mo tane wɔn yere no ade kyerɛ sɛ wɔanya abaa foforɔ enti ne yere no a wɔne no watena 30 years 25 years no ɛnɛ deɛ wɔ tane no ɛnɛ deɛ wɔ mpɛ n'anim wahre ɔbɔ na yere so to ɔteatea mu gu ne so ɛyɛ ade ketewa bi a na wabɔ n'asum na wateatea no ade kyerɛ wɔanya abaa foforɔ afei de ne suba no te sɛ aboa suban na ne nsɔ adeɛ bio sɛ de ɔba bɛda ne boni ayɛ ɔbaa wɔsom no bɛyɛ mfeɛ aduasa mfeɛ aduonu mfeɛ aduonum ɔbaa no a wasi ne nneɛma ama no wɔ ɛyɛ ne anda wɔ ne pieto ne sɛ pɔta fi ne yere na esie
na who ne sporter ubi di dia ofa ncheme na supporter tantan fi poto oyire ya na esie emia na ni esie ma so wa daria du akọ ojane na akra bi kura ye oyire si ma ene de wo bo ne sotoro oba no wo hwe wo so oba no ono aduane ma wo no oba no osi wo ntaade oba no prapra wo fie oba no wonyi se no wo ma wo ene de wo afu na ma wo mpeda ni mu kura ho sa so bro no nti wo nipa bi saa no wo ya abo ana ye nipa wo mo ka wasem se nipa na ti mu a ene wo san ka wo huru wo yere mobbo na nka wo do wo yere na so adan na wo ye wo yere sei de ti wo mu no enye nipa bi wada ne ya abowa na ti wo mu wo na so nye nipa bi o ene ano me ka de wo twere konkon ne mu wa kyere mu se ampa se ye wo nipa bi ni mo ho no wo no ye mowa ani suo de wo hwe no ye nipa na so de ye ti ni mu no ya abowa nti ene ano mo kwan ben na ebetumi ye faso enye ho atenka se nti de wo ye mu no ya kuma mu nipa na se ya abowa so okuta akoma mu nipa no bia na ne gye Nyankopɔn no mmara nsɛm ho ɔwɔ ni gye wɔ mmara nsɛm no mu te sɛ David ɔma yɛn kenkan nnwomati aduanan ayɛnkyɛ mu wɔtwe Psalms 40 verse 8 deɛ mɛpɛ no sɛ mɛyɛ deɛ wo me Nyankopɔn wo pɛ na wɔ mmara wɔ makoma mu deɛ mɛpɛ no sɛ mɛyɛ deɛ wo me Nyankopɔn wo pɛ deɛ David kaeɛ na wo mmara wo makoma mu mama memfa nto saa kwan so amfa to ho obi nyamoa afri UNTV na ya hwene sen ma no a aye wantua ka ya nye ne sika abese ukɔhwe obi ya wo sen ma wo ya ne boadini to kasa pasa me da brother Eli se kwama anuanom adɔkotafo ha mesia ma me mempese obeda mase yempese obeye na ye na mom banya ni gie bi wo makoma mu se anya hwe no matumi ayeseti ya Nyankopɔn ne mmara nsɛm matumi ada afoforo amfato ho sukuu ni akoda wo mo awie sukuu ewo lavada de sukuu ni mo sese wanya adwuma osebodele me da ase sankanya lavada sukuu ya me ko obi a anka matumi ansua ne anya adwuma ene die onuane kaye manager enya se wada masent na mani agi o na mom matumi nso ayeseti ya Nyankopɔn ne mmara nsɛm nkyerɛ ase do wo nyonko sawo ho mmara nsɛm oma yenti ebinom na ora yepia malaria na wo hunu sukuu kwa wada ne baba agi handako na esane get to work program ewo adesua aye enkura batakue maami yenkamoni na wo free say so wo Church of God International Asafo ni bia ya mfa wo ba no wo mu sukuu mu ko Lavadad Christian School na so ono amwadi ho adanse wo se de nkrofo akeka ne yemfumso na nani je entity yapa a sukuu no de tete nkwala no mema koma mu ne maadwene mu die Lavadad sukuu pon sukuu adi mu mafra no abaya mafrapa na baba behia enama bebre na mfie nan a wotena Lavadad sukuu wa fantitiye bebre mu abra ko wie sukuu a eye danse sukuu no na sɛdeɛ owura Jessica dada ne razoni Onuabarima Eli Soriano atumi ayɛ mmoa kɛse ama awofo a woni ma awofo woni kunu na sukuu nkɔda a wɔn wie sukuu wɔn firi K to 12 yatumi anya amabu na obetumi ahwe wɔ n'abusua ayi wɔn mafiri amaneɛ ne wɔ haw mu Lavadad Christian School deɛ ɛsɛ yɛdi kan awɔ Pampanga mpɔtemu yɛn ne sukuu no mu baako wɔ di mu mpo ɔman no nyinaa mu na mɛhyɛ ama yɛde abasobɔde yɛ koro no ara ama sɛdeɛ yɛde ma sukuu foforo no na
Baba Drum Pempenso Bimpo say, yet the mobile can one with the canoe. Brother Eli Soriano, and our Dr. Daniel Razon. Almost just to cool Kodana Sadi, a say idea with me, I say, about Brown horse, I'm a one year fool. The decay, she has said, about that when your uncle Ponasi. The day covered that when your uncle Ponasi. And now face one of what to more. And now feel one I have one say, Yaw fool was the cool. Rekyerɛkyerɛ fool. Baby biara yɛbɛkɔ Namudie biara yɛbɛnya no abrabɔ yi mu no. Mama yɛhunu sɛ mama yɛmfa ahoahoa yɛn ho. Mama yɛmfa enwa yɛn mu. Na mmom aburo yi na mama yɛnkae sɛ obi ɛna wama yɛn saa nneɛma yi nyinaa. Mede yɛ pɛnko na mɛpɛ sɛ mede kyerɛ mo sɛ ɛyɛ akoma mu ene gisɛm so betumi di Nyankopɔn mmara nsɛm so. Sɛ wotumi boa wo nyɔnko nipa a w'ani gye anya sɛ wɔde ba bedwa wɔ mu de ahoahoa ho daabi. Yɛwɔ atenka sononko bi wɔ hɔ no mo a wobɛnya no wɔ mu. Sɛdeɛ tu mu no yɛ akoma mu nipa a ɛyɛ w'ani gye Nyankopɔn mmara nsɛm ho. Afei Nyankopɔn mmara no ɛwo hia wo. Nanso sɛ wokyiri Nyankopɔn mmara nsɛm wo mpɛ sɛ wobɛdi so. The man who the two more crown on the Gidis a wono says Sesire and the two. And now say Uremu Pirako and a two. And now say Pataku. And now say Uremu Kraman and a two. There are two more Abuanya Nipa. One Casemu over to me as a say. Well, my sister, one having to me move a chain, sister on her say. There are two more that so ya kumamu nipa na sisi ya deba dani yabu. There are two muno kaya nipa. There are two money nipa there. Unyet modern fool. Would you need the mawa ofu? Obata wo yore. Obata wo nyonku nipa. One unyonku pa betina sumudwimu. Aresa kumamu nipa no. Leje Nyankopɔn mmara nsɛm ho. Yene sunsun ye dantemu. Wa Moses hwe. Aresa ye Nyankopɔn mmara nsɛm so basese ho ahwe. Moses se mo ho hwe se mo wɔ gidie no mu ana. Moses mo ho hwe. Na mo nim mo ho se Yesu Kristo timumu. Agesa mo nsɛmpatere. Ɛna man mo ba akwa wɔse yɛsese hwɛ ne yɛ ankasa mu yɛ ho. Wɔna wɔn ani abere a wɔtie Nyankopɔn asɛm no. Meto nsafo mo ma yɛsese yɛ ho hwɛ. Wotie Nyankopɔn asɛm. Yɛn mfiri me yɛfiri brother Eli. Mfiri brother Eli firi twerɛ kronkron mu. Rekyerɛkyerɛ de ebi no mu ntumi nkyerɛkyerɛ wɔ twerɛ kronkron mu. Twerɛ kronkron no sɛ mo nso sɛ mo ho hwɛ. Sɛ mo wɔ gidie no mu ana. Mo nso mo ho hwɛ. Obiara no mobɛtumi aka no kra no akyerɛ yɛn de odi kan yɛ Nyankopɔn ɛna wo amu nso ho. Nyankopɔn na nkyɛn no. Yeyi Nyankopɔn to nkyɛn a na sɛ nea ɔte mu no yɛ ɔdɔ tema abadaye sɛ wobu Nyankopɔn na woyɛ sɛ tie ma ne mmara nsɛm a yɛn twɛrɛ sɛ woda so wɔ akoma mu nipa no te mu ɔmprɔyɛ ɔnya nane aboa ɔro sɛ wonya dane aboa pɛ w'ani nye Nyankopɔn ne mmara ho bio ɔma yɛn kenkan Yeremia nwoma no ɛse sɛ Awurade sie nie wɔnkɔ gyina akwan so na monhwɛ na mommisa tete atempɔn no yɛwɔ kwan pa no wɔ na momfa so na monya ho mmee ɛma mo kra nanso wɔse yɛre ɛmfa so wɔn mo mpɛ wɔ Nyankopɔn wɔn mo mpɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm wɔ Nyankopɔn sɛ mommisa tete atempɔn no deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so
Mobenya wo home ya mamwakra. Nanso wana wo muwadie no wana se yɛmfaso. Wana mmoa subane biti wo mu no. Wana mpenya Nyankopɔn Mmara Nsɛm. Ɔma yɛnkenkan John 3 verse 19. Wana ngoma etimi yɛnsanche mu dunkron. Na yeyi momuni atemu no. Se han wa bawi ase. Na nipa dosum se ne han no. Every se wo nyuma yɛ bɔne. Ya wo nipa binim wo hɔ no mo a. Abra Kristo bawi ase no. Han no wa bawi ase. Na han ni wi ase han. John 8 verse 12. Ana Yesu kasa kyerɛ wɔn bio sɛ, mene wi ase han. Awurade Yesu Kristo wɔn ne wi ase han. Afei Yohane sɛ, yɛn ni atemu no sɛ han aba wi ase. Han no yɛ Kristo. Na nipa dosum no se ne han no. Every sɛ wɔn nyuma yɛ bɔne. Ayɛ no koro sɛ, yɛwɔ binom wɔ hɔ no mo a, ɔmo dɔ sɛ ɛbɛkum yɛnyɔnko nipa sene sɛ ɔbɛdɔ wɔn. Nipa binom wɔ hɔ no mo ɔmo pɛ sɛ ɔmbɛbɔ adwaman sene sɛ ɔbɛdi nokorɛ ma ne yere na ne kunu. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mo atorɔdeɛ yɛ wɔn mo dɛ sene ɔbɛdi nokorɛ. Saa na nipa binom te. Mama yɛmfa yɛnyɛ nyinasodeɛ. Obehunu sɛ akoma mu nipa da so ti mu ana ebi ni wu. Da so de abrenyi na wo dwene no ɛyɛ bɔne, abrenyi na wo dwene bɔne fa wo yoro ho, abrenyi na wo dwene wo ba, wabusia ho bɔne, wapo wo yoro, wapo kunu, wapo wabusia, wakɔ akosia ba ma ho ofafu wo bi nti. Ɛwɔ ma bi no on ma saa na wo mutu wa wo mmiɛnsa na so da ni kunu ɛrehwɛ ne ho keka no. Na ho ya ne hene. Aya mena na ba ka se mu ye ne hene. Wajane kunu ho ɛresemu yɛ ne hene. Se ama bisa no ɔmo hia bankuta hyehyehye. Ɛne bisa me na ba so na bankuta hyehyehye no de kwa yɛ de be so pa kasa dodo. Ɛwere sa ɔbɛ na meni adwene bi ya fa ho na misa. Na obi te yɛ mpote mu hɔ no ma obi ya ka ne ho asɛm. Wajane kunu ne mam yɛ nsa ho. Me na ba so we mu yɛ ne hene. Nipa bisa no wo hia bankuta hyehyehye. Fashion woman. Emisa na ba na de na ye na hene ya ohia bekuta hyehyehye wase kwa no tum. Apeka saa dodo. Saa ba na misa na medin fie sia ko mfie so ta me so da nim. Ye woni pa bi ni mo no mo saa na wo no ti o sine sa anko bedo wo kunu. Na anko wo ahwe no ma tete nkwala no obeda ho akwa akodi ba ma ho ofefu achi. De me pesa me kan nyina ne se. Sampa se wo ye nipa. Ajira muakran point mi nya ne man to baabi ara wo kro no de ne man beka ne ho wako ode nano atam wo no akoko batan ode ne ntaban akata ne maso na so ya wo ma bi ni mo wo no mo a o hwa ade na ti wo no mo omuja wo man si ballers toilet so yi na to agu mo akra so wo mfaso wo se no oba be wo ye a waja ne ba na toilet so wa awimuhyafo bia na se airport o wi ye mpo wa manas wo de abofa na se toilet no wa flash no enti bamoto wo nipa bi se no omo wo akoma mu nipa na so mo wa na te wo mo o hwe wo no mo ni so a omo ye nipa na so de te wo mo ne ye mo Eja woto wono wa ne baba wadi mfie nan mona. Eni swabie oye nipa. Na so betumi aka sei owo akoma mu nipa. Ana sesi de wadane ya aboa. Ye ne de me pa atwere. Ntemi anom de ne de ye pa bisia no. Ye ba ba hwehwem. Ye wa akoma mu nipa na. The wani nipa na de yɛbɛhyɛ no de yɛbɛfira no ɛyɛ ni nipa ne enu nyina na wɔsɛ yɛhyɛ wɔn mo ntaadeɛ ɔma yɛnkenkan ɛnuam yɛnkenkan mom
sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mobɛsua Nyankopɔn ne mmara nsɛm a asɔfoɔ nkyerɛkyerɛ. Deɛ yɛnkyerɛkyerɛ no wɔ Assemblies of God asafo mu. Ɛwɔ sɛ wɔn mo nkan twerɛ kronkron no. Yɛbɛsua yɛn ɛyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm wɔ Nyankopɔn ne mmara na ho mmɔborɔ mu. Ɔma yɛn kenkan 1 Peter 3 verse 3. Mo mma mo ahyehyɛdeɛ ɛnya honam ani deɛ mmɛsawoɔ ne sikahyɛ anaa ntaadehyɛ mu. Akristofoɔ maa no. Abɔntene Petro ɛka sɛ mo ɛmma mo ahyehyɛdeɛ ɛnya honam ani deɛ. Awurɛ nipa deɛ wɔn pɛ si yɛsiesie yɛn ho na ɛnyɛ nkurɔfoɔ fɛ saa na maa dodo wɔn wateɛ. Tɛrɛ bɛyɛ nkurɔfoɔ bɛhunu so wɔasiesie ne ho yie. Deɛ nipa bɛhunu no wɔn siesie ne yie na mmom deɛ nipa ntumi hunu deɛ ɛhyɛ tokuro baabi no ɛno deɛ ɛyɛ fi saa na nipa teɛ ɛnyɛ nipa nyinaa. Nanso wɔtɔ da a yɛwɔ nipa bi mu hɔ nom a saa na wɔn teɛ. Ɛne suo no wɔn di wɔn ho ni. Deɛ nipa bɛtumi ho de wɔasiesie no yie. Nanso emu deɛ wɔyɛ fi. Ɛdeɛ ne bɛtumi adi ho adanseɛ. Tagalo kasam na kwa akɔyɛ sɛ fish bi. Sɛ wɔhwɛ saa nsumunam no a anisuo no ne ho te. Na so paa ne mu a atɛkyɛ no wodi ɛfa ne sɛ carp. Ne ho wɔ no ɛhyerɛn. Wɔhwɛ anisuo a ɛfɛ. Na so paa ne mu a atɛkyɛ nko na egu ne yam. Ase saa sumunam no saa fish no wohwɛ na anisuo a ne ho motomoto. Na so paa ne mu a atɛkyɛ no wodi. Den na mɛpɛ sɛ meka. Yɛwɔ nipa bi ne mu hɔ no ma wohwɛ wɔn mo anisuo a wɔasiesie ne ho hyɛ pɛɛ. Wohwɛ na asɛ eburo nya dua. Na yɛde sumada yɛhyɛ yɛn hwenim na nkomadeɛ gu ne kom bebree. Bi mpo dɔ mo de ɛyɛ sumade na bia bɔbɔ mo ma so wɔn ani akyi. Wɔn hyehyɛ wɔn ho ma ne boro so. Nyankopɔn asɛm yi awɔ twerɛ kronkron bi amu bi. Awɔ kalɛkefoɔ twerɛ kronkron mu. Manalo asafo no twerɛ kronkron mu. Yehowa dasedifoɔ twerɛ kronkron mu. Ɔman kyɛkyɛ nsɔre twerɛ kronkron mu. Wɔwɔ twerɛ kronkron nyinaa mu asafo no nyinaa kuta. Nanso wɔn mo nka nkyerɛ wɔn asafo ma no. Sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no ɛsɛ no sɛ mo mma mo ahyehyɛdeɛ ɛnya honam ani deɛ. Asɛ mo mma no nya a kyerɛ sɛ yɛ akyiwadeɛ. Ɛsɛ enni ewu. Nti yɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛdi ewu. Ɛmmɔ adwaman ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbɛbɔ adwaman. Enni adanse kuru mu ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbɛdi adanse kuru mu na wobɛdi atoro. Ɛmmɔ korɔ no ɛyɛ bɔne sɛ ɔbɛbɔ korɔ no. Nyankopɔn asɛm no sɛ mo mma mo ahyehyɛdeɛ ɛnya honam ani deɛ. Mmɛsawoɔ ne sikahyɛ na ntaadeɛ a ɛwɔ bom. Na mmom bɔmma no nya akoma mu nipa a wɔhunta no. Ɛti wɔ Kristoni deɛ ehia sɛ wɔhyɛ akoma mu nipa a wɔhunta no. Ɛti ayisa na yɛbɛhyia akoma mu nipa no ntaadeɛ a wɔbɛhyɛ no. Yɛni kan hyia ntaadeɛ a ni nipa no bɛhyɛ. Twerɛ kronkron no sɛ 1 Peter 3 verse 3. Mo ɛmma mo ahyehyɛdeɛ ɛnya honam ani deɛ. Kasa nkyerɛ ɔsɛ binom kasa mmɛsawo. Wɔn mo ti mo bɔ ne mmɛsawo mo mɔnkyerɛ no. Yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔn suban no no ne tirinwi no ɔbɛyɛ no style bi abi. Ma bɔ akɔkora mahunu na ma bebree. Nti mewɔ hɔ kwan sɛ mɛkasa bi. Tete no tete mmaa no sɛdeɛ wɔn sɛnsikyɛ wɔn tirinwi no na yɛde enwina hyehyɛ mu a na ayɛ kakraka. Wohwɛ bɛfrɛ sɛ akɔdeɛ prɛmuo. Menim sɛ ne mmaya no maba no munim a wɔn tirinwi tete tirinwi no na yɛde enwina hyehyɛ mu a na ayɛ kuhuu. Wohwɛ bɛfrɛ sɛ prɛmuo. Na wɔn de colours ahodoɔ afrafra. Sɛ ne bag ne yɛ green a ne tirinwi nso wɔ sɛ yɛ green. Sɛ ne bag ne yɛ blue a ne tirinwi nso yɛ blue.
ɛnɛ wɔn wɔ tirinwi styles ahodoɔ bebree anuanom a kristofoɔ maa ɛyɛ twiwadeɛ sɛ wode saa nneɛma yi hyehyɛ wo ho nsumadeɛ ne hwene nkaa no akristofoɔ maa nhyɛ bi n'anim sɛ mmaa bi ne mo ntoa so ntie bi yo ɔbɛkasa asɔre wei deɛ nti bɛyɛ so nhyɛ asomadeɛ nso me deɛ no nya adeɛ a mepɔ mu ka penti metumi deɛ ɛtirinwi colors na ɛyɛ me so me deɛ no nanka mepɔ ɛne ano mahuno munnim sɛ sɛdeɛ ahwehwɛmu a abɔde bo nyansapɛ adesuafoɔ ɛde aba abɛto da no ɛsiɛ na ɛsiane yɛ nnuro ahodoɔ a mmaa ɛde yɛ wɔn tiri mu no ɛne nku ahodoɔ wɔ mo sɛ dodoɔ no aba abɛnya nufoɔ mu kukuramyadeɛ anaasɛ breast cancer ɛwɔ nufoɔ mu kukuramyadeɛ no bia wodeɛ wo kyerɛ sɛ wo nkwa koraa da ho mu wɔawie yɛ aba wɔno yɛ aba loose bɛsrɛ wo kan ma yɛahwɛ na mmaa binom aka sɛ meka deɛ yi wɔ mo ho na yɛn ne hwehwɛ mu a ɛfiri National Cancer Institute ɛde ba bɛto da sɛ yi nipa wɔ ha mu kyekyɛmu aduonu esi hɔ a emu nipa bi no mo yɛ de bi te sɛ lymphoma ebinom yɛ de wa ahodoɔ bi te sɛ deɛ kum Jacqueline Kennedy wɔ nurses no esane nku ne srade ahodoɔ de srasra ne tiri nyum nti adanse na ba bɛto da sɛ ɔnya kokuramu yɛde na sɛ breast cancer na dipara penilin diaminin PPED no yɛn mo yɛ nku a yɛde srasra yɛntima yɛbɔ ho aporo wɔ dwa so na ɛno ɛna ɛdi nipa nya yɛde kyerɛ 1986 sɛ yɛn de yehu berɛ ɛmaa no fo ɛbisɛ kura hydrogen peroxide na yɛn na nkyɛn no ɛmaa dodoɔ no a de saa nku yi ɛsrasra wɔn tirim ɔmo de hair dye ahodoɔ ɛsrasra wɔn tim a wɔn a yɛ hairdressers anaasɛ ma wɔn yɛ nipa ti no mmaa ne mmarima nyinaa wɔn de srasra wɔn ti wɔn de yehu ɛbɛto wɔn saaboɔ ɛne kokoramayade yɛ ahodoɔ ɛsan so hair dye mpo tumi de yehu brɛ mmɔfra a wɔn na yɛ mu a yɛnya nwo wɔn no ɛbrɛ a wɔafa afuru no na kɔsɛm a wɔn mu wɔn sɛ yɛwɔ mmɔfra bi ne mu wɔn nya cancer yadeɛ na deɛ nkyɛn mma saa mmɔtɔfo nya cancer ne sɛ ɛbrɛ a maame nyɛ mu no wɔ no na yɛde kala ahodoɔ penti yɛn tiri nwi na yɛde nam ahodoɔ srasra yɛn redeɛ te saa yɛn nipadua ne nom kɔ yɛn mu a ɛkɔka abɔfra no nso sɛ wɔ Nyankopɔn ka biribi kyerɛ wo a wobɛnya so mfasoɔ ɛnɛ ɔkwan yɛfa so hyehyɛ yɛn ho no ɛnɛ tiri nwi a ma yɛhyehyɛ no ɛnɛ daa yɛ ahodoɔ de hyehyɛ yɛn tiri nwi no ɛne kala ahodoɔ de sra yɛde fefa yɛn tiri nwi mu no yɛhwɛmu aba abɛto dwa sɛ sɛ yɛyi mmaa ɛyɛ apem ɛto hɔ a emu wɔ ha mu kyekyɛmu aduonu emu 200 ɛnya cancer nufuo mu yadeɛ Onuabarima so ada tiri nwi na daabi ɛnyɛ bi ebinom mfa ho asɔfoɔ ne mfa ho sɛ ɔbɛka akyerɛ asafo ma no nti wotiri tumi de kala bi akɔwura asɔre dan mu hɔ no ɛneanom Nyankopɔn no mmara nsɛm wɔ hɔ ma yɛn nyinaa yɛmfa soɔ kyerɛ kɔnkɔn kyerɛkyerɛ honhom fa mu nneɛma saa kyerɛkyerɛ ne suɔ deɛ wɔ Nyankopɔn asi ma akwan sɛ ɔbaa ɔbɛkala wo tiri nwi ɛbi sɛ wɔ Nyankopɔn nim sɛ da bi sɛ ɛbɛba wɔnim sɛ amaa deɛ biri bɛba a ɔmo de nam api bɛsrasra wɔn ti te sɛ nnuro ahodoɔ ɔmo de bɛsrasra wɔn ti bɛkala ɔmo tiri nwi no ahodoɔ nti ama wɔn nkwa ɛdɛ wɔn mu nim sɛ nipa adefoɔ no baako a wɔtena asase so yɛ ɔmampanyini Kennedy yɛrɛ Kennedy ne wu akyire no ɔware ɔpanin wɔ nurses ne de Jacqueline Kennedy wɔ nurses breast cancer no fom kokoramayade ne kum no ɛbɛ sɛ spray ahodoɔ ɛne nku ahodoɔ ɛne wɔde srasra na redeɛ nta maka kyerɛ nuanom sɛ nuanom saa nneɛma na nku ahodoɔ na yɛde yɛbɔ ho dawuro wɔ radio so ne TV so wɔ ne yɛde bi srasra motuom bi srasra yɛredeɛ ho na nya no na ebinom mpo de bi srasra wɔ nase ɔmo de srasra wɔ sɛ de bɛyɛ ne ho bɛyɛ fɛ sɛ de bɛyɛ ne ho bɛyɛ hwam sɛ de bɛyɛ obɛgya na so wonkuo ho wode wɔn kwa ato ho mu Onyankopɔn de yɛ wɔtene o abrɛ nyinaa Onyankopɔn tene Onyankopɔn se
mo emma mo ahyehyɛdeɛ no enya honam mani deɛ emmesawo ene sɛdeɛ mmaa se yɛ wɔn mu tinwi no ɛde nneɛma pii srasrɛm na ayɛ fɛ ebinom mɔnkyere no wɔn de chemicals ahodoɔ sɛs na mɔnkyere ebinom kɔ wɔn de nkuni hyerɛ mu adi abosome mmiɛnsa ntinyina mɔnkyere abosome mmiɛnsa akyi no na tirinwi na se atɛ tenten nti wɔsa mɔnkyere ne bio wɔn de ɛyɛ chorus ne rollers ahodoɔ yɛwia ne yɛ asan so de chemicals ahodoɔ asra wɔn tirinwi mu ɛde sra wɔn tiri ase ɛnuanom nko na kala na mmaa de hyɛ wɔn mu tirinwi no utiri no ɛnonom mama mo ate aseɛ yɛ nipadua na ɛyɛ na adwuma mmienu na nipadua no yɛ baako ne sɛ ɛnonom baako no nso sɛ ɛyi fi te sɛ sɛ yɛfifiri te yɛ nea sɛ wo nipadua no ɛyi fi na wɔwɔ mu no ato agu na so honam dua koro yɛ awɔde yɛ koro yɛ sɛ wɔ adwuma foforɔ na adwuma baako nso no sɛ ɛnonom nneɛma ɛkɔ ne mu te sɛ wode biribi sra wɔ wedeɛ ni a wedeɛ no nonom deɛ wode asra ni no kɔ nipadua no mu te sɛ wode nku ahodoɔ ɛsrasra wo ho bebree onipadua no ɛnonom nti ɛnonom ma yɛhwɛ yɛn ho so yie wɔ deɛ de srasra yɛn wedeɛ ho yene deɛ apɔmɔdene dɔkotani bi kan ɔsɛ sɛ wontumi nni a ɛmfa nsra adeɛ a wontumi nni no ɛmfa nsra dɔkotani Robert Young ɔsɛ sɛ wontumi nni a ɛmfa nsra wedeɛ ani adenkyerɛ na chemicals ahodoɔ mmaa de sra yɛn de nsunsuanso bɔne abrɛ wɔ n'apɔmɔdene ɛfɔtɔ mmarima no nso ma wɔn ho nsuo ɛsane ntoma berɛ tumi nyɛ n'adwuma yɛ mmaa binom nso kokora yadeɛ na yɛn ha mmerantewa ne mmabaawa wɔn mmɔfra se na ama mmɔfra dodoɔ no wɔn nso adi gye gyam na yɛn mo de nsunsuanso bɔne brɛ nipadua no na national toxicology DWUMADIE no ɛde ba abɛto dwa sɛ ɛnɛ ne ma wodoɔ de srasa yɛn wedeɛ no saa chemicals yi a FDA ɛde atoto dwa no ɛyɛ diethylamine yɛn mo yɛ nnuro a ekuta fatty acid yɛtumi brɛ wo mmerɛbɔyadeɛ ne wo saabo wɔ yadeɛ na yɛasan sisi dua sɛ DEA no wedeɛ no nonom ne ntɛm ɛkɔ nipadua no mu na ha nipadua akɔ bi te sɛ adwene de nsunsuanso bɔne ɛbrɛ yɛ nipadua ɛnuanom yɛ nipadua no nonom ɛnonom nneɛma ɛkɔ ne mu na sɛ fifire antew a ɛnonom ɛdeɛ bɛrɛ de sra sɛ yɛ wedeɛ no yɛ nipadua no nonom ɛnɛ yɛde wedeɛ bi yɛwɔ nku bi wɔ ma de srasra yɛn ho de yɛni ɛwɔ sɛ ɛba nonom no ebi a fifiri saa na nneɛma ahodoɔ na deɛ mɛpɛ sɛ mɛka nie deodorant a yɛde srasra yɛn mɔtoɔm ɛba nonom nti sɛ boaboa ano na ɛkɔtaa wo nipadua no mu bebree ma ne boro so pɛ na ɛde yadeɛ ɛbrɛw ɛnuanom ɛnyɛ bɔne sɛ yɛbɛsua Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn sɛ mɛnya a kyerɛ sɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ ɛma de ahyehyɛde bɛhyehyɛ wɔn tirinwi ankanka sɛ wɔde chemicals ahodoɔ colors ahodoɔ bɛsrasra wo bɛkalakala wo tirinwi ebi a wɔmoto mu bɔn a ebinom frɛ no sɛ amotuo mu nkaebɔ ɛbɛyɛ anka saa deodorant no mfa nsra wɔde adi wo ho ni na mmom sɛ wɔmoto mu pampa no yɛ wɔn hwee na enye yi a mafutuo ne sɛ fa biribi foforɔ bi a ɛmfa yadeɛ mmerɛ wo na ɛmfa ehu mmerɛ wapɔmudene alum sɛ wɔnim alum akɔtɔ alum kɛseɛ ɛno bɛtumi de asra moto bɛyɛ afe wodware wie a fa alum no sra wɔmotoɔ mu ɛbɛbɔ ho ban alum no kora bɛtumi asen abɔ ho ban
ebinom de alum no ma ye ne powder and wo mo de bo enti the minimum said de ya bo no ano enanentem enti wo de sra mo tu mo afifire to kra no a papa na emma empo ye no mo nya nubone amane pedua no ene ara meka sanse ni anya ho mo famo ade nko na meka o na mom ade faso bra ye no ho nam ene die eruza wo yade a ebede na waso wo Nyankopon ti sade be betumi asom wo Nyankopon ehia se ya hwe ni pedua so yi eno ma mo de sra mo trimi nkunwa hogo wa de sra ntim de kala yentri ma ye hwe ye ho so yen kan ne bi o second Peter 3 verse 3 mo mama wa hwehwe de nya ho na mane de emesa wo ne sikahye ana entade hyemu ente Christopher ma de chi wode ye say wode sika enye woni ne nsumade saare me besiesi won ho ahwehwe ne bebre Christopher ama achi wode ente ma bi ne mutia waka so wamma nsram kofiansa ensore nko odi eti ewi asa na wasoro yako ade na wo Nyankopon pese ma abahwehwe nsumade ne nkomade ane ntade ya wo buwo ya wantade bi wo hono mu a the diamond anasa denchembo na adura ho tese Marilyn Monroe na tade na ehye no abra woto joma o mampegini Kennedy no atade a wo hye se adwabon nasene atade ne boa tene broso ebianom Nyankopon asem no de abranyi na no ewaso kyerɛ mapa na nsen no se wan sha somade a waso nte mehunu oba bi okuba o Kazan City na sabre no mu dina traffic mu no wate bus no wate ban empoma no na somade na susu na o ka ni jina ye no okromfo ba betwe na somade na ehye no ma ne tee na so ne tee moja tu no awo tondo mane every say sika kokko somade tondo manila oba bi siesie ne ho hyepe o na asesi kankwa na ehye no ewo ne ho ye bo no kro no na bra kromfo no hunu se ne nkomade na ehye no ne mode siesie no ho no ne bo ye de no mokum no sesa koy ene metumi mpodi ehu abro ye nkwa ye ni pedua no ye de ahyehyede ye pi ahyehyɛ ni pedua nsumade ne renie ne nsumu enka oba binum de siesie wo ho hyepe we firi se wo ye bro ye bia nsusuanso ben na de bebre wo ho homo fam sa wo de sa na mai siesie wo ho a nsusuanso bone ben na de bebre wo yankin kan Hosea 2 verse 13 Hosea wo ma ti me no temu du miensa na maba mabetwe no enna awodi ma baalem no ho aso sa wo hye aduhwa ma won na wo de ne ehene monka na nwini ye keka ne ho na wodi na dofo achi na me de ne we free me no Awurade yesem ni na nsunsanso wo ba ko a wodi nsumade ne nkomade PCS ho ama no aboro so no we free Nyankopon wasumade ne nko na wo kaye ukomade ne nko na wo kame no Catholic ni ba sikani bi na owura asɔre dan mu no wasiesie ne ho hyepe owura asɔre dan mu no onante ya hantan kwaso na ewura mu na be sɛ o sika mpempem wo eye millionaire wɔhwɛ no ahomaso nko na ahyɛ no ma na eye danchembo wo ne kawa ne so no ehunta na so no yi ne nsa na de ne nsa na kawa ne hyɛ ne kyerɛkyerɛ na nkrofo ne so no so hyɛ kawa ne boye de ne na wahyɛ da bɔne ehu ne ho
ɔde baabi a ne nsa na ɛhyɛ kawa no na ɔde igu ne ho na nkurɔfoɔ hu sɛ wɔhyɛ sika kɔkɔɔ kawa ebinom kɔ sɔre sɛ dɛ bɛyɛ na nwenneɛ no wɔwɔ no ɔde kɔ akɔkyerɛ yɛnim yɛ Nyankopɔn ne nsɛm nyem na meka hyɛɛ hɔ ɛsɛ wɔde nwenneɛ ne sumurenneɛ ne nkaa asiesie ne ho na ne werɛ firi Nyankopɔn na wakɔdi n'adɔfo akyi na mɛdeɛ ne werɛ firi me Awurade asom ne yɛtɔ da a ɛyɛ wɔba mɛde nwenneɛ ne nsumade asiesie ne ho pii ma ne boro so kyerɛ sɛ wode hyehyɛ wo ho de yɛyɛ ahantansɛm ɛno nti wohunu ahobrɛaseɛ wɔ nnipa no mu bi wɔ ahomasoɔ no yɛ ahantan mohwɛ deɛ to Israel mama nsumade a wɔ mo hyɛeɛ mohwɛ de Nyankopɔn de yɛ wɔn wɔnkenkan Isaiah 3:16 na Awurade kaa sɛ ɛsiane sɛ Sion mama yɛ ahantan na wɔtoto abamkɔn deda wɔ n'ani akyi nante wɔde anammɔn ntiatia ne nama wɔn nan ase nkaa gyegye yɛ nti. Verse 17 Awurade bɛma tirimukuro agu Sion mama mpampam na Awurade bɛyi wɔ n'adagya so na Awurade ɛda no Awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no na n'ase nkaa ntomaban asranefa. Verse 19 Asomɔnwɛneɛ nkampo ɛrimukata ntentan. Verse 20 Abotire nane ntam ntweaban abɔsoɔ ohwam ntowa ɛmansere. Verse 21 mpɛnta na sɛ sika kawa hene enweneɛ ntaadeɛ nsakyerɛ ho ntaadeɛ yu enwusuo sika nkotokuo nhwehwɛ nwurɛpa mmotire ne nkataane mu na ɛbɛba sɛ ohwam nan mu na kankan besie na ntampehema asi abɔsoa nan mu na atipa asi mmɛsa nan mu na ayitoma asi ataadeɛ nan mu na nhyehyɛeɛ twa asi ahoɔfɛ anan mu. Anuanom hunu yi Onyankopɔn no hunu Israel mama no wɔn yɛ ahantan wɔn yɛ ahomasoɔ Onyankopɔn se na ɛsiane sɛ Sion mama yɛ ahantan na wɔtoto abamkɔn deda wɔ n'ani akyi nante na wɔde anammɔn ntiantia ne nama wɔn nan ase nkaa gyegye nti. Ɛda no Awurade bɛma tirimukuro agu Sion mama mpampam Awurade bɛyi wɔ n'adagya so. Ade nkyerɛfiri sɛ Awurade bɛyi wɔ n'adagya so. Ɛda no Awurade bɛyi afɛfɛdeɛ no na n'ase nkaa ntomaban asranefo wɔn de n'ase nkaa hyehyɛ wɔn nan ho na wɔn hyehyɛ asranefa ɛne chains ahodoɔ na egu wɔn kɔn mu ɛne ɛyɛ bracelet na de bi agugu yɛn nsa ho asranefa ɛne mpɛntia wɔn hyehyɛ sikawa ɛne wohwam ntowa ɛmansere mpɛntia hwene enweneɛ yerim ne nama piama de hyehyɛ wɔn ho sika yɛ kawa hwene mu nweneɛ ne mpo de wɔ hwene mu nweneɛ ɛna me ha nti saa nkurɔfoɔ yi tɛkyerɛma no kora bɔbɔ so ɛyɛ nsumadeɛ nti wɔn didi a wɔn te dɛ hwene mu nweneɛ na deɛ nya tɛkyerɛma nweneɛ de bi etuatua yɛ hwene mu hwɛ ɔbaa wɔ nyɛ dam na wabɔ a ɔyɛ kristoni baa bɛsiesie ho se wode nyoma yi na bɛsiesie wɔn te sɛ bɔdamfoɔ ɛnɛ ɛno ne adeɛ Israel mama no yɛ yɛgye sɛ ɛbɛkan ne atoa so a Onyankopɔn kaa sɛ ne bɛba sɛ wɔhwɛ mo nan mu na kankan bɛsie. Ɛnɛ mo deɛ monhwɛ o ɛnɛ mmaa dodoɔ no ahobɔn
Omo yade. Omo yade. Omo iwo yade ewo. Womo ase. Omo hobo isane asowodene ni bu omumu Nyankopɔn nti. Eni anomo ma. So pese wonya apomodene mapa. Na Nyankopɔn ennom ye wode ba Israel mama no fi bi ma oso a. Ose ababa se wo hwam anan mu no de kankan besi ode kankaba besi wo hwam anan mu sene sanka obenya ode atipa besi emesa anan mu ti ya pa apomodene mapa ni anomo ma nsremo oma yentie wo Nyankopɔn yeni ne mmara nsɛm so ensiesie wo se bro nyedua no de nwene ne nsumade chase ahodo wasiesie no wo bebre ahantan yede de to Israel mama no anti apam foforo ni mo no eye wo Nyankopɔn achiwade efrise ewie ya wo adeboane mo ma Israel mama no wo ya ahantan wo ya homaso wo mode enwene ane nkomade api no wahyehyɛ won ho ahomaso nti won refiri wo Nyankopɔn impo paint omodi paint won ho ni yatwi yanim mode muntie Jeremiah 4 verse 30 na won so wo a wasai wui wo rekyerɛ sɛni na wo fira tam kokɔ na wo de sika hyehyɛde hyehyɛ wo ho na wo de adubire keka wani yi ɔkwa ara kwa na wo hyehyɛ wo ho fɛfɛɛfɛ adɔfo apo ɔrepa woku Nyankopɔn se ɔkankyerɛ ma no sɛ nti afi mo bɛyɛ de yɛbɛn abira wo resɛyi wo bɛyɛ de wo sɛyi wo a wode sika hyehyɛ wo ho na wo de adubire keka wani akyi wa penti nani akyi ɔkwa ara kwa na wo hyehyɛ wo fɛfɛɛfɛ adɔfo apo ɛnɛ no ne ade ama binom ye wo mo twi wo nanim ya ma binom ye nimpo de yɛ metan Ọba no nani akyi nwi na Nyankopɔn de ama no wasesa no wa wawre enanim hwɛ ọba yɛ animu a wɔn na ɛhwɛ no wɔyɛ bɛrima na wadwene yɛ adwuma ọba a wapenti nanim sɛ kaaka botobi wɔbɛkɔ akɔsrɛ ne pɛ ne makeup nkoto na wodi hia ọba nko anim makeup wokɔsɛ ne pɛ nyɛ hia na wobedie yɛwɛ so nani akyi ni wawre adɔla afoforo atopɔ Eni anomo ma ye bufu wo Nyankopɔn de wani akyi nwi no ato wani akyi ɔwɔ ne botaye nja wo de to ho yani akyi nwi na etua ye nani akyi saa do mpani si wo no ɛhɔ na Nyankopɔn de wani akyi nwi na to ɛnama bi no ma wora ya kwakɔ ala na to da fufuro de sɛ ne wo ka se wo Nyankopɔn de wabɔn ne wo ye ma amene nya me fɛ nti me kwa akɔbɔ fufura ma me ho nti wawure ana wapa na ne akyi na kwakɔto na moma so ohe na ni mo ba firi sasebo ka ba ye nse de wa penti na ni nti mo firi so omo odam de wani akyi na Nyankopɔn de ma no wawure o ana wakɔpa foforo no wa penti ne violet ohe na ni mo afɛkyerɛ bene na aka no ne ma foforo pia keka ho Ɛnnɛ anuanom ma na mahumuyi munyai Nyankopɔn sɛ ma na ɔmo de adubire penti wo nanim no ɔkwara kɔrɔ mu siesie ɔmo ku wa menka hunahuna me de enta ma kaya kyerɛ wo no wo Nyankopɔn pɛ sɛ akristofoɔ ma ɔbɛ penti mutrinye colors ahodoɔ penti wanim colors ahodoɔ Nyankopɔn pɛ de Nyankopɔn pɛ ne yɛ natural no wɔde ama wo fɛfɛɛfɛ no ani nso sɛ de wo Nyankopɔn bɔ wo ɔma yɛn kenkan Romans 9 verse 20 Romans 4 metin kunche mo aduno ani wo nipa hwan ne wo a wotuatua Nyankopɔn asɛm no anwene yɛ bɛsɛ wɔnwomfo wɔ sɛ adɛnti na woyɛ me sɛ verse 21 okukuo nwomfo ni dɔte so tumi sɛ wɔde dɔte twoa kɔ no ara nwono kukuo baako ma no yɛ fɛ na wɔnwe foforo nso a ɛnyɛ fɛ Onyankopɔn enam Paul so kasa ɔse
afei onipa hwan ne wani onipa hwan ne wa wutuatua Nyankopɔn asɛm no anwene ɛbɛsom ɔnwomfoɔ saa den nti na woyɛ mesɛe anuanom ka sɛ Nyankopɔn so wa mmɔ yie wo dɔtetoɔ no ɛntoto kukuonwomfoɔ no ano sɛdeɛ kukuonwomfoɔ no anwene no saa na wɔde dɔteɛ no ayɛ saa na yɛ nipa nso yɛteɛ Onyankopɔn na bɔɔ wo Nyankopɔn na bɔɔ wo saa sɛ Nyankopɔn abɔ ani akyi nwi ama wo a adɛn na wɔwura to ogu ne wakɔ akɔpɛ ani akyi nwi ato mo ma so wɔ ebinom mpo deɛ wɔn ani akyi nwi no ɛda mo ma so ɔbaa wɔ ba akɔse ne pentu yɛ mo nhyehyɛw na ɔbaa wɔ a wapete n'anim sɛ kaaka moto bi na akɔse ne pentu wo nsuro na wɔn mmaa bi ne mu wɔn ma wɔhwɛ wɔn anim a ɛyɛ fake biribi ayɛ artificial na no waka ne gɔn waso na no abɔ mogya mu na fono ɔma penti na ni nyini mpo yɛ artificial renya Nyankopɔn ne pɛ ma yɛn Nyankopɔn ne pɛ a wɔma yɛn ne sɛ yɛnsua se sɛdeɛ wɔabɔ yɛn no yɛmma yɛn nsɔ sɛdeɛ wɔbɔ yɛn no nti maa no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ ɔmɔde ahyehyɛdeɛ pii bɛhyehyɛ wɔn ho ɛfiri sɛ Nyankopɔn adome Israelfoɔ ma ɛsiane saa nneɛma a wɔyɛ yɛn nti na wɔyɛ ahantan ɛsiane nsumadeɛ nkomadeɛ ɛne adubu a wɔde apenti wɔ n'anim nti na Nyankopɔn dome wɔn kaa sɛ ɔbɛma kankan esi wɔn ohwama nan mu nti a Petro kan wɔ 1 Peter 3:3 mo ahyehyɛdeɛ ɛnyɛ honam ani deɛ ɛmɛsawɔ ne sikahyɛ ana entaade hyɛ mu ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛne ɔka asɛ mo ahyehyɛdeɛ no na mmomma no nya akoma mu nipa a wahunta no honhom adwo ayɛ kom ade ampromu ɛno na ne boɔ yɛ den wɔ Nyankopɔn anim akoma mu nipa no a wahunta no a wɔhyɛ ataade a ɛnsɛeɛ no awɔhiadeɛ wɔ Nyankopɔn anim ataade a ɛmpro na ɛdeɛ baadeɛ honhom adwo na ɛyɛ kom ade a yɛba abɛhyɛ ade a de bɛhyɛ akoma mu nipa no yɛ honhom adwo yɛ honhom a adwo a ɛmpro ɛde baadeɛ Nyankopɔn asɛm wobɛhyɛ yɛ akoma mu nipa no yɛ honhom fa mu nipa de Nyankopɔn asɛm na ɛbɛfira no ɛno no wɔbɛhyɛ yɛnkenka na nnwom eti wɔ ha du nkonkyɛmu du baako Psalms 119:11 mede wɔn nsɛm makora makoma mu na maanya wo ho bɔne bi mede wɔn nsɛm makora makoma mu na maanya wo ho bɔne bi wode Nyankopɔn asɛm bɛsie wɔ akoma mu Nyankopɔn asɛm no ɛyɛ honhom adwo na yɛyɛ ataade yɛde bɛhyɛ mu no ho nipa no John 6:63 honhom ne deɛ ɛma nkwa ɔwɔnam deɛ ɛnyɛ hwee nsɛm a maka no yɛ honhom ne nkwa nsɛm a maka kyerɛ wo no yɛ honhom ne nkwa sɛdeɛ Kristo sie ɛnti honhom a yɛbɛhyɛ na yɛ Nyankopɔn asɛm Petro kan Petro ngoma di kan timi ɛnsa nkyɛmu nan ase na mmakoma na moma no nya akoma mu nipa wahunta no honhom a adwo na ɛyɛ kom ade ɛmpro mu ɛno na ne bo yɛ de ne Nyankopɔn anim Nyankopɔn asɛm no wode bɛhyɛ wakoma wode bɛsiesie wakoma akoma mu nipa no honhom a yɛ Nyankopɔn asɛm no ɛno ne bo yɛ de ne pii wɔ Nyankopɔn anim ɛnuanom ɛnyɛ Peter nko a ɛna wɔ saa nkyerɛkyerɛ ɔsomafoɔ Paul ɛnso kyerɛkyerɛ bi wɔ Timothy ngoma di kan timie no nkyɛmu nkron 1 Timothy 2:9 saa ara nso na mmaa ɛnhyɛ ntaade a ɛsɛ ɛmfa ni ewu adeɛ ne adwenemoteɛ nkeka wɔn ho ɛnyɛ mmɛsawɔ anaa sika anaa ahwenepa anaa ntaade a ɛwɔ buo mu pamotwɛ wɔn ho ni Paul se mmaa wɔne Petro nyina wɔn mo kyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ baako sɛ mmaa ɛnhyɛ ntaade ɛsɛ
anuanom maa no mesrɛ mo mo bu mfu mɛse aka ne bio mo mo bu mfu enkankae anuanom maa no mo bu mfu adeɛ a wɔ Nyankopɔn pɛ ne se wɔ ba bɛhyɛ atade ese na nhyɛ atade basa atade a wahyɛ a ɛgyegye mɛɛma atade a wahyɛ aworo ho nyinaa gu hɔ atade a wahyɛ akyekyere wo pampem na wo drɔso ɛhyɛ wo kora duro mu saa ntade fo no Nyankopɔn pɛ awɔ sɛ wɔ ba wɔhyɛ ntade ese awɔ sɛ wodi ani ewu adeɛ yɛkasa hyɛ atade ese a ɛkyerɛ sɛ wokasa biribi saa ɛsɛ adekode ne sɛ fata ɔmmɛhyɛ atade ɛbɛɛbɛ wɔ no foɔ nkyerɛ afiri sɛ ɛyɛ adeɛ bɛma mɛɛma yɛ bɔne tene sɛ nka bɛɛma no nwene adwene bɔne bia no wabɛɛ wɔ no foɔ ne fɛnti ane adwene bɔne bɛba ne tirim ne kɔn bɛdɔ ɛnkanka mu mmienu nkwa na mote faako baase mu trɔtrɔ mu mɛkaa wɔ baa bi mmaa bi bobɔ mɛɛma bi no so tɔre na wɔhwɛ me saa ɛna wɔ bɛɛma so bisa saa da wotɔn wɔn na wɔde egu apampan so me nhɛ sɛn saa bɛ na mɛwɔ Filipia mam wɔ divisoria ɔbaa bi bɔ barima bi so tɔ saa na wɔhwɛ me saa ɛna no so bisa ne saa bɛnti na wɔn so wode egu apampan so wahyɛ sekɛte tietia ɛna wɔkɔ akɔforo kae ɛna wɔn mo te ɛna mo di nhwɛ ne mu enti ɔbaa no ɔne bɛma ne di nhwɛ ne mu wɔn hunu sɛ ne wɔn tena ase ana bɛma ne hwɛ no na ne bu afu na adɛn na yɛhwɛ wɔ ho bu afu nti pieto na wahyɛ de akɔ akɔforo kaa no nti wɔn firi sɛ nka yɛnyɛ deɛ wahyɛ sekɛte tietia wokuntunu mu a wakyi nyinaa ne bu wɔ otu nyinaa ne bu nkurɔfoɔ bɛhunu ne yɛhyɛ wɔ ɛmaa bi mu siesie wɔn mo saa yɛn wɔ yɛn kyerɛkyerɛ yɛkyi wɔ de wɔ kristofoɔ maa mu hwɛ kɔnkɔn sɛ ɔbaa hyɛ ataadeɛ sɛ fɛni ewu adeɛ asiesie wɔn te sɛ deɛ wɔka no wɔ Divina Valencia ɛnyɛm no nie na Divina Suarez wɔhyehyɛ ntaadeɛ ɔdɔ nti ɔhyɛ ataadeɛ fo ama mmarima paapa ntoa tete no na nyɛ mmaa nyina na ɔmorɔworɔ mo ho tete mmaa no ɔmo siesie ɔmo kata wɔ mo ho yɛn nɛ mmaa no yɛabɔ adabirijo ɛne yɛn nenam nso ɔno foforɔ no wɔn mfa ho sekɛte tietia enu ne nkotodwa no mpo ɔmo mfa ho na wɔahyɛ ataadeɛ nsateɛ na mɔtwerɛ mu nyinaa gu ho mɛkaa ɔfɛfoɔ bi sɛ Onyankopɔn deɛ ɔhwɛ ataadeɛ hyɛ wo Nyankopɔn deɛ akoma mu no wɔhɛ ebi a na wotene sɛ Onyankopɔn hwɛ akoma mu na nipa a Onyankopɔn nipa mohwɛ de yɛbɛyi ɔmo hunu ne ɔwɔ akoma mu dabi ɛdeɛ na wɔn hunu ɔmo hwɛ ni so deɛ nje sɛ wabɛɛ bi wo nipa bi akyɛ nti wo deɛ na wɔyɛ yi wo ma Onyankopɔn mmeema ayɛ bɔne enko wɔnyɛ na adwene so ngɔ bɛto wo naa o na so sɛ na wɔasiesie wo nti na ku adɔ agyaman ɔma yɛn kenkan Matthew 5:28 na mede yɛ mesɛm sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn dɔ no na wɔfa no na akoma mu dada Kristo mmere mu no ɔbaa no wɔnya nkwa mfa ne nkɔ hotel yi wɔnya nkwa mfa ne nkɔ ɔdan bɛm ne nkɔ daa yi na so wɔyɛ bɔne dada ɛsɛ mesɛm sɛ yɛn yɛ Nyankopɔn ne nsɛm Awurade Yesu Kristo sɛ mede yɛ mesɛm sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn dɔ no na wafa no ana wabɔ adwama wɔ n'akoma mu dada hwɛnko na wohwɛ yi na wonya akɔnɔ bɔne wahyɛ ase adwene bɔne wɔyɛ bɔne mpo dada nti nnɛ yɛwɔ nipa bebree no ana wɔ hɔ a Petro kan wɔ 2 Peter 2:14 ɛsɛ wɔwɔ ani a wɔresɛ yi ahyɛ no mama a ɛrenwo wɔ bɔne ho da wɔdaadaa kra a wɔnase nya ntimi yɛ wɔwɔ akoma abɛɛ ne bere mu wɔyɛ nnɔme ɛma anuanom mahunu ɔmo wɔ ani a wɔresɛ yɛ ne adwaman ayɛ no ma wɔn mo nyae ɛnwo wɔ bɔne ho wɔma yɛn kenkan wɔ sɛboha no kasa mu
Asana wɔwɔ ani a wɔresɛ yɛ no mama. Ɛrenwo wɔ bɔne ho da. Wɔdaadaa akra wɔn nase nya ntim yɛ. Wɔwɔ akoma abɛyɛ ne bere mu. Wɔyɛ nnome mma. Anuanom ahuna na yɛnkenka no kapampanga no kasa mu. Wɔwɔ ani a wɔresɛ yɛ ahyɛ no mama. Ɛrenwo wɔ bɔne ho da. Wɔdaadaa akra wɔn nase nya ntim yɛ. Wɔwɔ akoma abɛyɛ ne bere mu. Wɔyɛ nnome mma. Ug dili sila arang makaundang sa pagpakasala nga nagabuyo sa mga kalag nga mahuyang nga may kasing-kasingan na anad sa kahakog nga anak nga tinunglo. Sabi nyo? Sa Kapampangan. Atin lang matamit muking pamipaliwas. Malyaring tuknang ing pamipaliwas. At malyaring tuknang ing pamikasala. Sisilo la karing kaladwang matibe. Makimetong lang pusong misane king pamanang kamin. Anak noning pamanyumpa. Sa Ilocano. Adagiti. Makada. Tida mabalin a panawan ti basol. Wadadakra. Wanasin yan timiye. Wawakuma be ni brimu. Wayanome emma. Kita nyo mga kapatid, merong mga tao. Ano mo hunana? Yawani pa bini mo ono mo a. Awara saye asha wanani wama. Adentura. Awu se de bia na ma no. Ya bebe ni pedua ya wo regu ho. Free show. Or the back house or Roger Tadi of Fuation, and a no for a befa or the cockatana for them not mamma. I won't follow what the I could do stand a better can't be when I'm a young mamma would know woman also. After 1 row of through my soul, I'll be on no for every tre mamma. That one because when you're hey, there was ya. As where you be true, very the arcade in our moon. But to me, I will be here. Is that the name Maria Faris, Yebu? Maybe I have rogue among Crowfosh, Ash, and 2 other Christopher, man. Cracon a ma, a man shan't yes, and fair near Wua dear, near the Matianka Kawan, and Yamasa walk. The said on telepathy or Kayano, and now, and when the pa and Antadia wobu. Namum and you mapa a set and ma when you win them some children. And the animal what Kronkumo and they name our soft one Kronkumobi. Our Roman of water of Kronkumu, our Manal was off on the Kronkumu, Yakana Kronku be our soft one of the Kronkumobi, neither not of one and can't rest for Mano, or Monka, so what cars or a banner big gas or a neighbor. Waka say, a man is shot idea to tell one maybe do a cell crown and funnel. In Poko was some Democrat soft one and you know, there was getting one is some of the door so after from Nessie can ever be. I don't know correct actually. Mamma boom for any animal crib for. Wamoka say, oh, Uncle Podia one shot idea show walk. A beer what in the alley. When you go shark, now so why a shell is sure, any pan a shell is sure. But my man, why your bunny at tardy for a show would but my man, my bunny, oh, crowd the home, and mother do one a yacht to 1 month, and mother do a yacht to 1 month, your mamma sent tardies, and my big no more sent tardia. I won't show what Monta the shimmy, now more with the egg. They do a set gents, not a turn a pumping, Obona. Ne pie to asha na atade yase adro drum ne pant yase no adro drum alam niyo baka magalit na lang po kayo sa akin mga kababayan pero ebire mo kra bubbe fume sabi ko salita ng Diyos hindi ko inimbento that's what the America no Nyankopɔn wasɛm me mo bitiri mu nkan na me nim saa ne me na ɛkɔso we wiase na me hunu me de America Nyankopɔn wasɛm ɛno ne ade a me de yɛ adwuma ɛna ye hunu de ɛkɔso we wiase I had the bonnet, my ba say,
wɔntaade ɛhyɛ wo no wɔnhyɛ ataade ɛsɛ anaasɛ wode ahyehyɛdeɛ pii ne bɛsiesie nipadua bebree anuanom ɛde bɔne bɛbrɛ mo ɛrɛnti Church of God asafo yi mu no anhwɛ a wobɛka sɛ woanya kora mma bio ɛwɔ sɛ wobɛka sɛ ha yi deɛ ɔmmra yi deɛ ɛdene obi ntumi mma mmɛdi so onua ɛwɔ sɛ medeɛ mepɛ jeans show deɛ akyekyerɛ me pampem no wobɛtumi ahyɛ trouser bɔne bia no wobɛtumi ahyɛ trouser na wode ɔba loose kora hyɛ trouser na so nyɛ trouser akyekyerɛ wo pampem mu a ɛyɛ mehunu ɔbaa bi a ɔhyɛ trouser akyekyerɛ no pampem na pie to ɛhyɛ n'ase nyinaa otumi hu ɛnua wobɛtumi ahyɛ so manhyɛ deɛ akyekyerɛ wo pampem hyɛ deɛ kwan dɛm Onuabarima Eli ahyɛ trouser nanso wohwɛ a wokɔ kora no adwaman ɛnyɛ ataadeɛ basa ɛnɛ Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ no dodoɔ no amfa wɔn mo adwene ni akyiri ɛnuanom ɔma yɛnte aseɛ se ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm ɛnkanka mama no aso wɔba hyɛ ataadeɛ ɛsɛ bɛni ewu adeɛ ne adwenemoteɛ keka ho nyɛ mmesawo anaa sikahyɛ anaa ne pa na ntaadeɛ wɔ mu yɛwɔ bi ne mo mutumi hyɛ ntaadeɛ bi a ne bo dendendene nsumadeɛ ne komadeɛ ɛhyɛ no wɔ ɛkɔfo bɔ betumi adi wawia kyɛ Nyankopɔn sɛ nyɛ mmesawo anaa sikahyɛ anaa ne pa na ntaadeɛ a ne bo yɛ deneɛ na ne yɛ de nkomadeɛ nsumadeɛ hwɛneɛ bebree no ahyehyɛ yɛ ho ta wohyɛ biribi sɛ ɛkɔ divisoria manila na sɛ keapoa wokɔ na wasiesie no wadi nkra wɔ fie so wokɔwu abɔ ɔmo bɛwia wo ɔmɔmfa sɛ bɛtumi atwe wɔ aso na ma nate no wɔ mo de yɛkɔ ɛnuanom natural ɛfɛ wosiesie ho hyɛ pɛma ne borɔ so bɛtumi ɛku wohyehyɛ wo ho pɛ birama na borɔ so na ɛbɛsɛe wɔ ho ɔfɛ Maria Clara Tete maa no sɛ de ɔmo siesie wɔn ho na ɛfɛ monhwɛ yɛ si ne yifoɔ maa no atete na ɔmo yi sini no ɔmo te sɛ nnɛ mmaa ya no wɔn aba no ɔmo yɛ si ne yifoɔ maa ɔmo hyɛ ntaade ɛsɛ ma ne kata wɔn ho yi ɔmo hyɛ de yɛfrɛ ne sɛ ataade ɛsɛ ɛyɛ normal ɛnnɛ mmaa ya na yɛaba no kama yɛ sɛ wɔn hyɛ hwɛ ataade de 2 pieces ntomago 2 piece ataade ɛhyɛ na ani akyi backless yɛhyehyɛ sleeveless ataade ne ninsa ebi wɔ mpo de topless nofoɔ ho nkwa na akatara na bubu ho de aka ne mpo de bi mpo de adabiri dwo ɔma wa ataade ne nsa no ato atwere kɔka so wɔ shoulder no ɔma yi sleeveless backless ɔma woro soro de na sɛ nofoɔ ne pa ne yakata ho ɛyɛ Nyankopɔn akyiwade ɛyɛ Kristo ni ba na sɛ ampa sɛ wo gye Nyankopɔn ni na wo so bɛsom Nyankopɔn a akoma mu nipa no hyɛ no ataade ɛsɛ ɛyɛ Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ ɛsɛ honhom adwuwɔ ɛna na fa hyɛ Nyankopɔn fa hyɛ wɔ akoma mu nipa no ɛne deɛ no hyɛ ataade pama ne nkata wɔn anuanom ma na nka sɛ mɛbɛto ahyɛ mu suo Nyankopɔn asɛm a wɔtwerɛ no mu na mɛka yɛn te mo wɔn mpo tumi kan ɛyɛ sanka asɔfoɔ no amfa nsie mu a nka mo mo bɛhu no akan ɛnuanom hwɛ yɛn anuanom ma wɔ asafo no mu akorɔmfoɔ nto nhyɛ wɔn so yɛn toto wɔn mɔmɔnaa adwotwafoɔ nkohyɛ wɔn kwan mu nto nhyɛ wɔn so yɛwɔ onuabaa bi ɔyɛ ɔlɔɔyɛ ni wɔkaa sɛ brother Eli ɛbɛn no menya mmɛyɛ onua wɔ asafo yi mu sɛ mɛkɔ kɔɔto dɛm mu a mɛhyehyɛ me ho hyɛ pɛɛma ne boro so ɛnɛ mɛsiesie me ho simple meyɛ mo koraa nhyehyɛ me bio ɛresɛ biribiara ne hɔ a ɛyɛ wobɛhunu wɔ me ho a bɛtumi awia nti wobɛnya asomdwie koraa sɛnɛ sɛ nka wɔde nsumadeɛ hwɛneɛ ne chains ahodoɔ bɛsiesie ho bebree no wode wo nkɔ akora to ho mu akorɔmfoɔ adwotwafoɔ te sɛ na mehunu wɔ Kubao no ɔbaa no yɛtwee naso nwae naso madeɛ kɔe ama mogya tu no aberewa yi no wɔ tietim nti na madwene sɛ wɔaberewa yi wɔaba aberewa awie ɛgye wo na ahɛ ma wobɛwuo so hwɛ ne sɛdeɛ wɔyɛ wosiesie ho yɛwɔ mmaa bi na wɔmabɔ aberewa yi so wɔpa nhyehyɛ
ɔyɛ na ɔsɔ ɔyɛ aketesia sɛ ɔyɛ aketesia na ɔyɛ abrewa ɔyɛ kristoni banko adeɛ siesie ho simple na siesie ho kyenkyene sɛ deɛ ɛma binom yɛ hwɛ ɔne abalo so siesie ne ho yie ɔne abalo deɛ ɛhyɛ wɔn ma yɛhwɛ ɔhono ataadeɛ wei bɛka sɛ ataadeɛ nsɛ wɔsiesie ne ho akata ne ho yie ɛyɛ ataadeɛ sɛ Onyankopɔn nhyɛɛ yɛn ante sɛ nso ɔbɛ foforɔ no ɔmo de biribi asie aka aniwa no pɛte sɛ nkramofuo no biribi sɛ ne Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ mu mmara nsɛm no sɛ ataadeɛ na wobɛhyɛ no hyɛ ataadeɛ sɛ ma ne nkata ho so yie sɛ nka kyerɛ w'anim nyinaa na nka w'aniwa nko a ɔhyew de wa bɛbrɛ ɔmo akata biribi ɔmo ani pɛ na wohunu yɛde Nyankopɔn no asɛm na ɛbɛyɛ adwuma anuanom tete mmerɛsantene nie Onyankopɔn asi ama kwan sɛ ma wɔn nhyɛ ntaadeɛ basaasɛ Israelfo abrɛ so wɔhyɛ ataadeɛ nsɛ no na ɛyɛ bɔne ɔma yɛn kenkan Deuteronomy 22:5 ɔbaa nhyɛ wɔbarima adeɛ wɔbarima nso mfira wɔba ntoma ɛwɔ sɛ wɔn a wɔyɛ yɛn nyinaa yɛ Awurade wɔn Nyankopɔn akyiwadeɛ ɛkyɛ no na ɛyɛ mmaa akyiwadeɛ sɛ wɔn bɛhyɛ mmarima ntaadeɛ na ɛyɛ akyiwadeɛ nso sɛ mmarima nso bɛhyɛ mmaa ntaadeɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔyɛ ɔbarima a na wɔkɔhyɛ wɔba ntaadeɛ a wɔbɛyɛ dɛ na wɔadwene so wɔbɛkɔ akɔte ho adwareɛ bɛ na wɔkɔ gyina adwene so wɔyɛ bɛrima wɔhyɛ mmaa sekɛɛte wɔbɛkɔ ɔmaa adwareɛ na so wɔkɔ gyina he ataadeɛ sɛ mmarima no yɛ mmarima ntaadeɛ mmaa ntaadeɛ yɛ mmaa ntaadeɛ na so wɔyɛ ɔbaa wɔhyɛ jeans baaree akyekyere wɔ pampɛ wɔbɛyɛ dɛ na wɔadwene so ɔbɛbrɛ wontumi adwene so wɔyɛ ɔbaa na nka wɔhyɛ skɛɛte a wobɛtumi adwene so ama berɛ a ɔho nkyerɛ wɔkɔ akɔhyɛ jeans baaree wei akyekyere wɔ pampɛ wɔbɛyɛ dɛ na wɔadwene so berɛ so ma ɔbaa ntumi nyina hɔ nwene so ɔho nyinaa bɛfo ɔbaa wontumi nkoto wɔnwo ɔbarima ntumi nkoto wɔnwo so ɔbɛfɔ ho wadwene so agu ho ɛnti yɛwɔ mmarima ntaadeɛ ne yɛwɔ mmaa deɛ yɛn mmerɛ mu no yɛnsi ntaadeɛ binom ho kwan ɔbaa bɛtumi ahyɛ trouser na so trouser na ɛhyɛ wɔ no ɛnyɛ de akyekyere wɔ pampem no die ɛnyɛ ataadeɛ fuu ɛnyɛ jeans basaa bi ɛsɛ ɔbaa ɛmfa ani a ewu adeɛ ɛne adwenemoteɛ nsiesie ne ho ɛne ewu adeɛ ne adwenemoteɛ siesie wɔ ho Greek asɛm na sɛ ne ewu adeɛ no asɛm wɔde di adwuma wɔ Greek kasa mu no yɛ ɛwɔ sɛ bɛfo kasa nkyerɛ ɔsi no menhyɛ da ne wɔn mo nya adwene papa ɛsɛ ne ewu adeɛ no yɛ idols sɛ wɔbrɛ wo ho aseɛ na woma w'ani ntra ntɔn wode aniwuo ne fɛreeɛ ɛsiesie wo ho afɛreeɛ asekyerɛ a ɛdi mu no sɛ hyɛ ntaadeɛ nyɛ aniwuo ntaadeɛ ataadeɛ apa wo ho nyinaa gu wo no wɔyɛ ataadeɛ ɛwɔ sɛ wɔhyɛ ataadeɛ sɛ wɔhyɛ wɔbaa hema Elizabeth da bɛ na wɔhunu sɛ wɔhyɛ ntaadeɛ 2 pieces pɛyi nka wɔmfiri ne dɛm nhyɛ ataadeɛ 2 pieces ɔbaa hema Elizabeth Margaret Thatcher ɛna Prime Minister May ɛwɔ Germany wɔhyɛ ntaadeɛ hyɛ wɔn wɔn di wɔn ho ni ɛma wɔn wɔ dibrɛ ɛma wɔn wɔ dibrɛ wɔ aban mu te sɛ ɛyɛ carpio hwɛ sɛ ne wɔsisiesie no ho aban mu adwumayɛfoɔ maa no ɔhunu obi a wɔahyɛ miniskirt ɛnuanom nyɛ dene sɛ ɔbɛhyɛ ataadeɛ sɛ ma no akata ho ɔhwɛ no akɔka si ha yi deɛ mommra no adini na ada na yɛn ntaade hyɛ nso mo ka ho asɛm daabi nyɛ ne ɛka Nyankopɔn no waka Nyankopɔn no mmara nsɛm Yɛn Awurade Yesu Kristo waka no Matthew 5:18 ɔsɛ na nokora mesɛm sɛ
ɔsoro ne asase nya twam yi atwerɛdeɛ ketewa baako anaa nsinsaneɛ baako mpo remfiri mmara no mu ntwa mu gye sɛ ne nyinaa ba mu ansa ɛyɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ ɔsɛ Nyankopɔn mo sɛ wɔ soro ne asase betwa mu no atwerɛdeɛ baako ne nsinsaneɛ baako pɛ kora mfiri mmara no mu nkɔ enti wɔ nea waa mo bisa ho mekromufoɔ a moyɛ Catholicfoɔ Protestantfoɔ wɔaman church nsɔre awɔ twerɛ kronkron anaasɛ enim ɛyɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ anaasɛ nyɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ɔmofrɛ wɔn born again nsɔre full gospel nsɔre sampɔ sɛ asɛmpa no na mode yɛ adwuma ale na mo mmaa no hyehyɛ nsumadeɛ kyɛnse ahodoɔ na wɔn ahyehyɛ wɔn ho hyɛ pɛɛ nti wɔn mo anim wɔ wɔn deɛ wɔhwɛ wɔn keka sɛ wɔn de asɛmpa kɔɔgyen na wɔn mo ka na sɛ asɛmpa kɔɔgyen na mo ka yɛntwɛn no wɔ asɛmpa no mu sɛ mmanhyɛ ntaadeɛ sɛ ɛmfɛ ne ewu adeɛ ne adwenemuteɛ keka wɔn nyɛ mmɛsawɔ ne sikahwɛ na ɛwɛ nipa ne ntaadeɛ ɛwɔ bɔ mu anaa awɔ twerɛ kronkron mu ana enim awɔ twerɛ kronkron na twerɛ kronkron ne fa hene ɛna wɔ na wɔ apam foforɔ no yɛ apam tataa no mu wodi yɛ adwuma anaa anaasɛ asɔfoɔ no deɛ wɔn nka nkyerɛ mo Kristo se ɔsoro ne yɛ asase nyɛ ntwam atwerɛdeɛ baako anaa nsinsaneɛ baako pɛ kora mfiri mmara no mu ntwam enti no nkɔrɔ safo ne mu no yɛbɛkyerɛkyerɛ mo saa ne yɛmɛ yi yɛbɛkyerɛkyerɛ mo na bisa yɛ mmara nsɛm afiri Kristo Matthew 28 verses 19 to 20 enti mo nkɔ na wɔkɔ yɛ amana na nyinaa masuafoɔ ɔmɔwana so hyɛ agya mba na ɔmkonkron din mu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔni de yɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ mene mo wɔ hɔ ɛna nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ ɛyɛ Kristo mmara nsɛm mga bagay na iniuutos ko sa inyo tungkulin ng mga ngaral na may pagmamahal sa kaluluwa ng inaakay niya, ituro lahat ng inuutos ko sa inyo. Kahit isang tuldok, kahit isang kudlit, hindi dapat mawala sa kautusan hanggang sa maganapan lahat ng bagay. Tanungin nyo sarili nyo, mahal ba kayo ng mga pastor ninyo, mga kapatid? Mahal ba kayo ng inyong mga mangangaral hindi tinuturo sa inyo na dapat ganapin lahat ng utos ni Kristo? Kayo na po ang mag-isip. Na wɔn nhyɛ asomadeɛ ɛbrɛ mu hunu sɛ asafo ma ne nɔɔso wɔ asafo no ma wɔn kwa so wɔn nhyɛ nsumadeɛ mɛde bɛkyerɛ mu na ɛyɛ sɛ wɔbɛhunu sɛ moda subanpa die mobɔ ɔbra kronkron wɔahoɔfene ne kwan sɛ ɛyɛ anisuo nko adeɛ pɛ sɛ mmɛsawɔ ne nkomadeɛ ne nsumadeɛ hye ɛne ntaade pa hye ɛno nkyerɛ sɛ yɛakyiwadeɛ yɛasomafoɔ Petro pɛ sɛ wɔka ne sɛ wobɛtumi ahyɛ saa nneɛma yi a ɛne yɛwɔ ataade bi a wohia wɔ hɔ a wɔbɛhyɛ wɔ sɛ ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛhyɛ sumadeɛ ɔmo deɛ ɛnyɛ akyiwadeɛ ma mo Church of Christ nsɔre no yɛka sɛ ɛmma ɛnhyɛ a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ na ɛnyɛ akyiwadeɛ ase nni ewu ɛyɛ akyiwadeɛ na ɛnyɛ akyiwadeɛ ɛyɛ akyiwadeɛ ma adwaman asɛm a asɛm na nyɛ no kyerɛ sɛ yɛ akyiwadeɛ saa na yɛka no twerɛ kronkron mu anaa de yɛ Church of Christ sɔfoɔ no sɛ ɛnyɛ akyiwadeɛ ade na tete no na momma mmaa no nhyɛ nsumadeɛ ɛwɔ sɛ manalo asafo ma na ɔmo so te ɔmo nkyerɛkyerɛ no nie but ayɛnti a ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbɛhyɛ nsumadeɛ wɔ manalo asafo sɛ Church of Christ asafo no mo tete no ɔmo sɛ tete na yɛ akyiwadeɛ na ade na de ɔmo asesɛ ɛwɔ sɛ asɔfoɔ no kɔyɛ meeting manalo bisa ase adan na ama nkurɔfoɔ ntumi nye asɔre nkyerɛkyerɛ anamanalo asafo no nyira nsɛm na asɔfoɔ no ɛka sɛ sabana dada Nicholas Perez ɛwɔ mu na asɔfoɔ no ka sɛ Onuabarima Manalo
Amanam pese. Amanam penkyerɛkyerɛ sɛ ma yɛ nhyɛ nsumadeɛ no. Ɔmo sɛ na monka nkyerɛ ɔmo sɛ da koro bi ɔmo yi mmara nsɛm nyinaa firi hɔ. Nti bɛbi baayɛ a ɔmo yi mmara nsɛm no firi hɔ. Ɛna nnɛ ɔmo asafo maa no ɔmo de nsumadeɛ ne nkomadeɛ pii asiesie wɔn ho hyɛpɛ. Wɔne katolikfoɔ nyinaa so nsua bi a na wɔn ntam adeɛ bi a ɔpɛ sɛ wɔn hyɛ wɔbɛtumi ahye. Ampabɔtɔ sampɔ sɛ wɔfiri Nyankopɔn a deɛ ɔbɛyɛ nie. Wɔfiri Nyankopɔn a sɛ nipa bɛgye Nyankopɔn asɛm no sɛ wɔn mo nyi o medi yɛ mmɛkyerɛkyerɛ mo. Bahono sɛ yɛwɔ nipa bi mu wɔnom nyamsuro te wɔn mu wɔka Nyankopɔn Kristo mmara asɛm no kyerɛ wɔn mo kora na sɛ ɛde na wɔn bɛba asafo no mu bi yɛne no kora wɔtwerɛ kronkron no. They say nipa wɔ America ha North America, South America, and Central America. Almost yes, you move yie mposi ne Philippianfoɔ. Philippianfoɔ kɔ asɔre a sɛlepɛsi, T-shirt, ɛna yɛde kɔ asɔre. That's why you know hiafo wɔ ha mpo ahyɛ coat. Almost yes, wɔn mu yie, wɔ yes na so wɔkyina wɔ bewu. The referee say ne de atwa to wɔn mu. Wɔn mu asiesie wɔn mu yie. Wɔn tumi bɔ coat, wɔn hyɛ coat bɔ tie nyinaa gu so. Wɔn siesie wɔn ho yie sene Philippianfoɔ. Deɛ bɛpɛ sɛ meka ne sɛ bra mekyerɛkyerɛ yɛn na wɔn gye. Yɛwɔ anuanom binom a wɔyɛ lɔɔyafoɔ. Mmaa ne mmarima nyinaa. Na ebinom mpo yɛ asɔfoɔ. Na so wɔn mo tee nkyerɛkyerɛ no wɔn gye. Na na me hahan. Adan ne wɔ Philippianfoɔ binom. Ghanafoɔ binom dodoɔ no ayɛ hiafoɔ nso asomadeɛ fake na ɛhyɛ no wɔn pɛ sɛ ɔbɛyi ato aguo. Me na naba afɛ wɔn sɛ kulu kute. Wɔn de adeɛ asiesie wɔn ho hyɛ pɛma no aboro so. Na so anuanom mɛkyerɛkyerɛ mo. Ɛyɛ Kristo mmara nsɛm. Ɛka nsɛmpa no ho bi. Nti hia sɛ yɛkyerɛkyerɛ. Atwerɛdeɛ baako a nansinsaneɛ baako ni kwan sɛ firi mmara no mu. Sɛ yɛ wɔsɔfoɔ nkyerɛkyerɛ wo deɛ a ɛne yɛn kyerɛ so wɔn mo nwene wo kra ho. Anuanom do woda. Yɛsan so wɔ nkyerɛkyerɛ foforɔ. Ne nyinaa bɛsi. Na deɛ yɛde sua no ɛyɛ ɛbɛba na awieyɛ. Brother Daniel. Ane da foforɔ a yɛbɛsan de Awurade Mmara Nsɛm na asubɔ nkyerɛkyerɛ bɛhyehyɛ so na yɛbɔ mo nka yɛbɛyɛ dwoɔda. September bɔsome da ɛtɔ so adu no. Yɛbɛtoa so wɔasua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Ɛbɛba so anwummere nɔnso Philippians ne bɛm Ghana ha ne bɛyɛ anɔpa na ndu baako. Na yɛn bɛyɛ mmara nsɛm ɛtɔ so du baako. Nti yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ wɔmmoa ng ating Panginoong Jesus. Mamaya po 9:30. Amo nyina mutumi wie Yesu Mmara Nsɛm no sua. Akyire yɛbɔ 1:30 a bɛbɔ mpaeɛ ama awiase nyinaa. Ɛbɛtɔn saa frɛ mo. Amfa wɔn ne asɔre a wɔkorɔ. Wɔbɛtumi aka yɛn ho. Na yɛn nyinaa yɛasrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ mmoa. Ɛna ho mmɔborɔ wɔ mpaebɔ mu. Na anuanom ansa na yɛbɛpɔn koraa no. Yɛbɛtɔn saa frɛ mo sɛ mommɛka yɛn ho ɛwɔ. Tayo po'y manalangin. Panginoon naming Diyos, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, maraming salamat pong muli. Sumapit pa sa amin ng isa pang pagkakataong another opportunity has come to our lives, wherein understanding of your words were added unto us. Thank you for the opportunity that you have once again given to us. You allowed us to hear your doctrines. Please bless our fellow men who are with us in listening to your holy righteousness, including our enemies. Please have mercy on all of us. Our fellow men who are needing mercy and caring from you. May the power of your words enter our hearts. May we feel it works in our lives. Father, allow us all
especially our fellow men, to continue listening till they are able to complete hearing all your doctrines. But all of us may all together learn your will that we ought to fulfill in our lives. For we know that the time will come, that our lives will end. And we wanted in our hearts to acquire hope that we will be looking forward to, that the day will come, you will raise up again, and we will be with you in your promise of eternal life. Have mercy on our fellow men in the whole world. Give them the chance to reflect on their ways, especially with what is happening in our present time. And may we remember that in this life we need our God, who will always take care of us in all our needs. Please bless your children who are helping to invite our fellow men. Allow us all to be of help to one another, to proclaim the good news of your salvation to our fellow men, as we temporarily part ways. Once again, in you we entrust our lives and our destiny. We thank you exceedingly in the name of our Savior Jesus Christ. Amen. Sa Diyos Ama ang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritu Banal, luwalhati kailan paman. May we all receive the love of the Father and the blessings from the heaven, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the continuous union of the Holy Spirit always remain in our hearts, especially unto our children, forever and ever. Amen. Sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan
Ɛnuanom mmarima na yɛnyɔnko nipa. Twerɛ nsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nipa soɔ na ho nkɔm adikan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa soɔ wɔ awiyɛ mmere mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufo depɛ na tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti.
na yarewa huhu ne kom beba abegye enipa pepem enkwa fi won nsem wo wiase yafa na nyina ya shaase ehunu senkyereni maako de aka ya mane hunu a atwa ye ho ahia na bone emorosowo yehunu no emma nyina na nipa shaase pa no yie nanso wonya bi na ebro no aso se yebebom aye nipa baako na ebro ye ho ase wa Asafo Awurade anim mama ye nkwa ye nkotodwa anim na ye mfa ye nkotosere ento de owotumi se obegye ye enkwa afiri ahomone a ewiase sum na ahomone a awosoro honom mama ye mfre wo Nyankopɔn twede yempon isane ye nma na ye nma emmanti ene ewiase mutimamuni biara ohwehwe enidasoɔ ne nkwagye sɛdeɛ yɛbɛyɛ yɛbɛnya akomamu asomdwie na enidasoɔ kɛse a ɛboroso amanehunu a enipa famu nyinaa kyerɛ enianom mmarima ne enianom mmaa ne yɛnyɔnko nipa bɔma yɛgyina yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpaeɛ in prayer. Yemre mu nyinaa kyerɛ da biara yɛtenka wɔ yɛn mu sɛ wo mpo yɛn na wogye yɛn afiri amumuyɛ ne bɔne a ɛwɔ wiase yi mu na woma yɛn deɛ ehia yɛn ɛda wase ɔwadɔyɛ wɔtema awɔwɔ ma yɛn ne yɛ fiefoɔ paging dapatin mo po. Awieɛ no yɛn kutuo ne ade a yɛbɛtumi de ama wo yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nso w'ani wɔ wo kronkronbea Agya yɛda wo ase bebree sɛ woadɔ yɛn Samahan sa aming mga paglalakbay sa yɛda wo sanlibutan. ase yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa ka yɛn ho aberɛ a yɛyɛ akwantufoɔ wɔ wiase boa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ adadwene bebree a yɛwɔ no wɔ abrabɔ yi mu no wɔayɛ na yɛntumi ntoa so ɛnyɛ gyidie sɛ yɛwɔ Onyankopɔn bi a yɛnkwa wɔ ne nsam ɛno na daa wɔhwɛ yɛn so na yɛtumi anya nteaseɛ wɔ yɛn ahobrɛaseɛ ne padua yi mu Agya boa yɛn na yɛntumi ne w'ahyɛdeɛ so ka yɛn ho na yɛn nsa mfata w'anim na nyɛ abrabɔ yi mu nko na mmom ɔdaa nkwa abɔhyɛ no mu nso bi Agya yɛsrɛ wo sɛ hyira w'abɔdeɛ nyinaa na yɛsrɛ wo sɛ sa yɛn yadewa na sɔ yɛn haw ano yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛn ani asɔ
na asomdwie ne abotɔyam atena yɛn akoma mu. Na yɛsrɛ wo boa yɛn na yɛn nyinaa yɛntumi nyɛ botaeɛ nti a wobɔɔ yɛn. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Kae wɔn a wɔyare a wɔda yaresabea. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka wɔn nipadua. Yɛsrɛ wo sɛ ma berɛ no mmra na yɛn nyinaa yɛatumi abom asom wo. Agya, yɛsrɛ wo hunu nnipa bebree a wɔde wɔn ho ahyɛ wiase mumuyɛsɛm bebree mu no mmɔbɔ. Wie wɔn akoma mu ma wɔn nte aseɛ sɛ wiase deɛ yɛde mmerɛ kakra bi pɛ na ɛbɛtena mu, na wahyɛ yɛn nkwa a ɛyɛ daa nkwa ho bɔ. Yɛsrɛ wo ma wopɛ nyɛ ho wɔ yɛn abrabɔ mu. Yɛsrɛ wo sɛ boa aman di kanfoɔ na watumi ahwɛ wɔn ntemammufoɔ ne wɔn amamfoɔ so. Hyira wɔn a wɔde adɔyɛ adi dwuma na waboa wɔn a wɔwɔ ahohiahia mu. Na yɛsrɛ wo bɔ wɔn a wɔgyina kono ho ban, adɔkotafoɔ, wɔn a wɔboa na wɔtumi akora nnipa apɔmudene. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ wɔn nyinaa ho ban na yɛyi wɔn firi adeɛ yi mu. Na wodɔ bɛsɛm na yɛn Awurade yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛhyɛ. Yɛbɔ mpaeɛ srɛ bɔnefakyɛ ma yɛn sini ntɔ na yɛn mmaratoɔ nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn nyinaa bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Agya, yɛda wo ase wɔ wo tema nyinaa mu. Yɛda wo ase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Muli, tanggapin natin ang pag-ibig ng Diyos. Mamaya nyinaa yɛn nsa nka yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro nsɛm dɔ. Adom, nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu daa ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa akoma mu hene ɛtɛkyerɛw yɛn mma sesie ne daa nyinaa. Amen.